Toa so na Spanish La Liga ɛno nso ɛnyɛ asɛm ketewa, ɛno nso hyɛ aseɛ ɛyɛ naano Efiada no na Memledan yɛbɔɔ bi, ɛnora nso no game no bi ɛtoo dwa, ɛnɛ yɛbɛbɔ bi nso ɛde afiri hɔ. Ɛna wɔ France nso no ɛno nso ahyɛ aseɛ gidigidigidi a ɛnyɛ fidi agorɔ koraa. Hefoɔ na ɛtɔpo table no for now, na players hefoɔ na ɛleadi ɛyɛ goals no, yɛde mo nsɛm nso ɛbɛbrɛ wo ɛwɔ show yi so. Wei ɛne deɛ ɛka ho bi wɔ amanɔne, na saa berɛ yi yɛse wo nkonya a yɛde latest and update nso ɛbrɛ wɔ show yi so. Na yɛba fie a, Hearts of Oak coach Didi Dramani ɔpanyin no ahyɛ aseɛ ɛrebɔ adwuma paa ɛnora, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Hɔmhɔ Cup no ɔpanyin no agye ɛdeɛ ɛsi ne nan so. Nyame yɛ atom a, ɛkyena na Gaka tɔfoɔ no nso bɛhyɛ aseɛ. Didi Dramani akasa de afa ho. Na Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, baabi ne Gold Stars, Heart of Lions, so far preparation bɛyi na wɔn nso de gu agu akwan mu. Ɛkyena Nyame yɛ adom a, tɔfoɔ no a ɛhyɛ aseɛ no ne ada ɛyɛ class no aso yɛ nyinaa yɛbɛwurawura mu na yɛama wahu deɛ ɛrekɔ so. Kɔtɔkɔ ɛbɛdi nkɔmmɔ. Chairman Obeng Sɛkyerɛ nso ɛrepe ɛyɛ chairman no adi ɛwɔ Asante Kɔtɔkɔ, ɛyɛ regional chairman asɛm na meka yi. Yɛne ɔpanyin no bɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ show yi so na wo nso watumi anya bi atie. From saa bere yi akɔpem sɛ nnɔnnan ɛbɛbɔ deɛ ne yɛn tena the best sports station in town. Yɛtena ase a yɛdeɛ ɛna obiara atie. Bugatti ɛwɔ ha, the sports professor, ɔno nso atena ase kamakama paa. Ɔde ɛbɛwuram ɛwɔ amanfoɔ kuro so na wɔnya nsɛm no bi atie. Wokɔ Facebook a, ɛyɛ My Liberty FM on Facebook. Dwumadie no nyinaa, ADB Adaroma, ɔno na watabili yɛde akɔpie mu a wo nso no wohwɛ na wohyɛ. Fa wo comment no bra na yɛnya adagye nkenkan wɔ show yi so. Plɔf plɔf. Aloski. Good afternoon, sir. Good afternoon. Bɛma sɛ biribi abɔkɔ deɛ. Oh, alhamdulillah, Nyame adom. Me ho ɔden paa. Okay, ɛnɛ yɛ Monday. Yes, na no na menni ahotom. Da bɛ Saturday no. Yes, Saturday no. Oh, okay. Na menni ahotom koraa. Because of Chelsea game na. Because of Chelsea game no. But ɛno ano ɛna me ho tɔ me wieɛ. Okay, because of Manchester. Yes. Mo wa tɔ mo. Manchester ebe yie ni. Oh yeah. O still na wɔ confidence. Oh, na we chat bi ato. Ɛnna loose na ɛbaeɛ no. Awurade. Yɛde chat bi ato. Adrɔ adrɔ some chat bi a. Saa. Mokɔ lusu. Ɔmo a ɔmo wɛki loto no. Ɔmo ka kyerɛ sɛ wei pɛ wei, wei pɛ wei na wɔde ayɛ ya na afa. Ɔmo asɛ ɔmo sɛ o pɛ mi. Ɛhɛn, o pɛ mi. Ɔmo tumi kɔfa ayi, ɔmo wɔ book bi a ɔmo hwɛ mu. Okay. Ɛde wɛki loto no. Okay. Wɔsi wei last year ɛbɔ wei. Ne counterpart ni na ɛyi ni na ɛyi ni. Nti Manchester game na nɔ yɛ bɔ lose yɛ no, chat bi ato a. Okay. Ade na ehu. Saa. Ade na ehu papapapapapapapa. Chat bi ato a. Eh, mo ankasa no asɛ tɛm biara mo san num ho na mo sere. O dabi. Yɛ Chelsea ni yɛ gye. Asɛm na meka no, sɛ me bie ni kyerɛ wa bɛhu sɛ chat na ato no nyɛ chat ketewa. Mo ho adeɛ a mo ɛmmoa mo. Ɛyɛ dɛ. Mo ntaa nye mo mfomso nto mu. Oh, wotie. Yɛ Chelsea sei. Ɛno ankɔ yi amfa ama yɛ. Na ɔtwe wei against Crystal Palace ɛnneɛma ankɔ yi amfa ama yɛ. Nti yɛgye atum sɛ ɛwɔ sɛ coach ni yɛ dɛ ɛma no homene so. Yes. Ɔbaase yɛn nso yɛ de yɛagye atum. Mo mo deɛ an yɛ deɛ bɔ duro mo mo kɔ lusu match no mo se chat bi asa ato. Eh, because yɛhwɛ game no how we si bi kɔɛ no, upon lose ne nyinaa akyire deɛ, yɛ game deɛ so yɛn ani. Oh yes, ɛwɔ mu sɛ 3 points ne yɛhwehwɛ deɛ, but yɛhwɛ how a Manchester last season na yɛfa so ɛbɔ yɛn ball no na yɛde compare no adeɛ no deɛ a. Improvement aba. Oh yes, sɛ toa so se yɛ adeɛ a, biribiara bɛyɛ kama kama. Mehwɛ ɛnora Doku no. Ɔno ɔpia paa. Ɔno bɔɔl ne pia. Akwadaa ne pia bɔɔl. Akwadaa no no bɔɔl. Ɛna ɛna Kuan nso bɔ bɔɔl. Oh yeah. Na ɔhwɛ Brian Mbomo nso, ɔno nso. Yɛn players na ɔmo aba ne nyinaa nyɛ bad. Ɔmo a ɔmo yɛ adeɛ no kakra na meka, ɛnyɛ sɛ paa o. Ɔmo yɛ adeɛ kakra no. Ɛno nso mehwɛ adeɛ bi de fa Maguire ho. Ɛno Maguire yɛ adwuma paa. Oh, for now de yɛbɛkɔ season bɛkɔ end no. Yes. Ɔbɔ bɔɔl paa. Ɛno a ɛnyɛ sɛ ɔnim bɔɔl bɔɔl ɛyɛ na yɛ pressure. Na yɛ pressure na ɛda no so. Okay. Yes, for now no deɛ. Mehu ne sɛ ɔrecover Ɔno a kamakama ɛno adeɛ ama Maguire nneɛma yɛ adwuma. ayɛ yie a. Ɛno a ɔyɛ adwuma paa. Nti ɛbɛyɛ yie sɛ bɛrima hwe ase a na nkyerɛ sɛ na ɛwie yie ano no. Ah okay. Ɛhɛn, nti wei no koraa mpo no ama yɛahu Yeah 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 yɛ yeah. yɛ ɛyɛ mistakes bi a ɔsɛ coach no Yeah, hwɛ no mistake na wɔsɛ mo ka ma mo na ɔkɔlɛte. ɛma mo mma coach no confidence sɛ team no ayɛ yie. O team no deɛ ɛnyɛ yie Ba chat no ato no bia meka ho asɛm wie a wobɛte mase. Ka dabi sɛ onya nka yi sɛ ɔsɛ chat ato Okay onya nka maame menim nkɔ sɛ ɔbɛka kyɛ maame buga nkɔ deɛ chairman wɔ mmra a ayo mɛka chat no akyerɛ aha chairman sɛ ɔho yɛ. Yeah chairman yeah kakra kakra me ho yɛ me ho yɛ. Oh bia bɛyɛ kama Ɔsi paa okay oh deɛ. Nyankopɔn adom Ɛda me ase adwada paa. foforɔ ato yɛ yi na ɛkyerɛ Sure sɛ yɛwɔ sure sure. ahoɔden a Yɛwɔ adeɛ nyinaa. Ɛyɛ nokorɛ. Emu wa weekends ya na nneɛma pii Oh na yeah ɛkɔ mu. yeah yeah ya na mu nsɛm no dɔɔso. Nti Nyame Mu ayɛ nsɛm no adom dɔɔso. na Wayɛ bi. yeah yɛakɔ abɛto abusuafoɔ no asomdwoe mu ayɛ paa. Of course. Yeah. Games ahodoɔ naa na ɛtɔ dwa. Yeah. Manchester ankɔ yie. Eh, Sure sure Chelsea sure nso sure. bɔɔ draw. Eh, yeah Eh, yeah. menim sɛ yɛbɛdi mu nkɔmmɔ pii. Yɛbɛdi mu Prof nkɔmmɔ. wie a. Yɛbɛdi mu nkɔmmɔ. Eh, na sɛ wohwɛ Manchester game no bi. Menya aboterɛ hwɛ 90 plus minutes Oh, nyinaa. okay. Mehwɛ ne nyinaa. Okay, nti wodeɛ yɛba a No mɛma problem. woawura mu na No wadi problem. mu nkɔmmɔ. Deɛ ɛkɔɔ yie ne deɛ ankɔ yie nyinaa no, wobɛma yɛahu no No problem. na yɛadi mu nkɔmmɔ. Na wɔmfa wo Jesse no amba. Jesse no, Eh. Jesse no, ɛyi afɔ kakra ba ho. Oh. Hey, Adɛ. Jesse atumi kɔ injury. Oh. Bɛ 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 baabi ate. Ate oh okay. Ate Ɛbɛte. ate ate. Sɛ yɛka sɛ monhyɛ ade pa. O bɛ baabi ate. Eh, wonhyɛ ade pa de Ɔn asa. sɛ ɔn sɛ at times Mondays deɛ na me me ntaa nhyɛ Jesse. Ɛno na meyɛ sɛ mɛhyɛ na yɛahwɛ yi. Bɛkɛ ne baabi na ate deɛ anka bɛhyɛ aba. O dabi dabi dabi. Bɛste na baabi ate. Ma Monday deɛ Okay. Monday deɛ na me ntaa Eh, nhyɛ. prof, eh, mepa kyɛw, ɛberɛ akɔ school no yɛkyɛw bɔɔ hyɛ dɛm. Oh, chat na na meka. Mepa kyɛw, prof, mɛsɛ busa ne deɛ mu. Ɛberɛ akɔ school ma mekyee bɔɔ hyɛ mpa ase da. Mepa kyɛw. Okay. Ɛde sɛ wagye adwuma no yɛ ana? Oh, oh, dabi ne sɛ nkɔmmɔ ne yɛdi. Ɛyɛ nkɔmmɔ. Kofi mi na mewɔ platform. Ɛɛ ma ho nyinaa. Sɛ mɛtumi ayi o mic ne. Ah, mini yaw, bɛ sɛ na asɛm mi sɛ na ne mi bisa ne sɛ. Dabi, o ntumi musa. Ɔbɛrɛ kɔ sukuu no. Dabi. Ɛnyɛ mi a Ɔmaa mi twe bɔ Dabi, hyɛ mpa Kofi ase. tie me. Ɛnyɛ mi a wontumi musa asɛm bi wɔ ha. Asɛm bisa Ma na wei nyɛ mi wo bisa. first warning. Okay. Ɛnyɛ mi a hwɛ ne wakɔ bisa obi Because asɛm biara. ade na dabi na wɔn kakra. Dabi dabi Ɛɛ ɛnyɛ. na mi bɛ sɛ mi bisa hwɛ. Ɛnyɛ mi a hwɛ ne wakɔ bisa obi Na mi asɛm bɛ sɛ mi biara. bisa. Ɛgye sɛ mi ma Sɛ wo ɔmaa mi kwan. twe bɔ hyɛ mpa ase maa na. Sɛ mi ma wo kwan deɛ a wobɛtumi abisa. Ba sɛ mi ma wo kwan deɛ a. Ɛɛ eti wei ni mi ti mi musa. Dabi dabi dabi. Ɛɛ ɔmaa mi agye bɔ. Ma ma wei nyɛ wo first Ɛɛ first and last. Wonim na woka bio ma a w'aso bɛyɛ hyew a. Masa nkɔfɔ kure kurom a o. Ɔbra wusa ɔkɔ sukuu ma bɛkyɛ bɔ ɛhyɛ mpa ase da ɛna na wonya akora La bɔ ne. bɔɔl no sɛ sɛ mo akyerɛ na sɛ obi obi na akye mo bɔɔl na mo bɔɔl ɛyira. Bɔɔl no deɛ bɔɔl no ti sɛ o maame tumi kyew bɔɔl hyɛ mpa ase na wayɛ fast na oni hɔ na wakɔ yi afiri mpa ase. Ɛsɛ baabi ɛduru no. Ɛti sɛ asenafoɔ yɛ fast. Baabi papa deɛ wodi ntura wobrɛ wiase wobrɛ o. Ɔmbrɛ sɛ wayɛ wo ho bi sɛ anyina ɛnyɛ yi. Asenafoɔ na kɔ yi bɔɔl afiri mpa ase. O sɛ yɛ no air condition wo na efesi ni paa paa but mo ma so nyinaa fɔ ade ɛɛ fato bɛ foforɔ ɛɛ fato bɛ because o brɛ dabi dabi ti o deɛ wɔn ni sɛ nipa deɛ saa na teɛ nipa biara na odi torɔ no ɔkasa ɔbrɛ. mipatɔ what's the last time a Manchester United gye EPL no. Dabi ɛnyɛ ɔkwa ne ka dɛ. mi bi sa. 2013. 2013 okay chat bi ato. Yɛn ba mu na yɛn ba mu na ɛmɛ mu na yɛ masa mi mu na yɛ yɛte bɔɔl kyɛ mpaase nyinaa yɛ ahyɛ mo. 2013 a the last time a Manchester yɛ gye trophy yɛ nyi bi mu ɛyɛ 2013 mi da ase paa sɛ ɔma ɛtie fɔn sɛ yɛ 2013 na 2013 nim deɛ si yɛ Manchester United first game first game mo lusi yɛ ne Everton ɔmo twa yɛ pew baako ɛna ɛna mo kɔ gye league. Tie me. Boy na na ne tiri ho afu kusuu na yɛfrɛ no Farani no. Yes. On 50 Ese kusuu ni kusuu bi anim ti mu bi mu. On 58 minutes. Dogu deɛ ne tiri. Ɛna ɔno na ɔbɔ ɛma Everton no. Ɛna ɔhyɛ yɛ. Yes. 58 58 minutes okay. Yes. Wei no wei ɔmɔ ma Everton o. Na ɔmɔ ma Bologna. Calafiori no. Wode wode nya wotrɛ. Yɛne wobɛdi kurom ha paa ɛma ho ntɔ. Na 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 saa chat na meka ho asɛm no. Sɛ 2013 yɛ lose yɛ first game 1-0 no. Ne nipa ne player no. Ɛna wotie. Ti nyi kusu. Los gine kɔntɛmɛ asa ne ho abira. Yɛ lose yɛ because yɛ lose yɛ yɛ no ɛna ebie kwan. Oh okay. Games ɛka yɛ nyinaa. Ɛna ɔmo ne team bɛ Everton. Ɛna yɛ so ma oh Everton. Ah okay. Yɛ so ma na pepa. Pepa pepa saa. Pepa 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 saa na ɛbɛgye trophy no. Ɛti chart no ɛdeɛ. Ɛti chart no. Sɛ yɛ first game a yɛ bɔɔ no 2013 ɛyɛ yɛ lose game no yɛ bɛ gye trophy. Ɛna mo bɔ ɛ Old Trafford wɔ ho. Oh yes. Ana mo kɔ away. Yɛ bɔ fie. Oh okay. Ɛna team no nso nyɛ Arsenal ɛyɛ Everton. Everton. Yes. Okay. Nti ɛna nipa na ɔhyɛ so ofiri Netherlands wei so ofiri Italy. Me pa to tie. Okay. Nti ama chart na ato no kyerɛ sɛ yɛn first game bi a yɛ bɛ lose biara no ɛyɛ ama. Eti from eti from 2013 mo lose first game da. Ɛno na ehu no. Oh dabi. Ɛno na ehu no. Sɛ yɛ so ofie ne deɛ. Ɛno na ehu no. Yɛ so ofie ne deɛ. Eti wei na kɛse ɛne sɛ nka mo wene kura nka nyɛ. Dabi kɛnyɛ. Ɛɛ okay. Ba na ba na bɔ yɛ o. Na wɔn nyinaa ti na wɔsi ati bɔ asɛm pa. Me ba to tie. Na obi ofi before ɛnura game nana. Sɛ ɛnura no. Medi nka kɔ redi akaesi bi. Mekɔ hwehwɛ mu ara na mo sɛ no. Obre o. Game no sɛ mebɔ mpaeɛ ma yɛ wini a chant no chant ne nto. Okay. Nti na ɔsɛ me ma lose. Nti saa si no mo gye tete afi mo bɛgye. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Nti chant na. Na ayi mepatwa ɔde deɛ mu table no wahwɛ. Ɔsi yɛ the 15. Yes. Ɛhɔ ara. Na nya afuna. Ne dabi de nya bɔtɛ ɛhɔ a mo de sɛ ɛhɔ a. Ɛna Chelsea da sɛ. Dabi o na Chelsea da 10. Na mo how many points? Yɛ ni one. Yɛ one point. Mo de zero. Ayi. Negative one. Saa point kura yi Mourinho kura mpo ne wiase ne one point no. Sɛ ne Mourinho. Nko lusu kura nko pɛ. Ɛsɛ sɛ ɔne Mo deɛ lose ni yɛ kyɛ draw. Oh yeah yeah yeah. Because of the chart. Ɛne mo team deɛ sɛ de ayɛ den o. Because of the chart na. Ba ma brɛ o. Okay. Ɛmi ya o. Nkyɛnkyɛn mu no ɔbrɛ. Nkyɛnkyɛn mu dɔs. Ɔbrɛ ɔbrɛ. Mo na mo ne sɛ ya blɛ. Ba nka ewini nka ɛmoa yɛ. Okay. Yati. Nka league na. Te sɛ deɛ mo kɔgye. Oh yeah. Okay. Oh yes. Afi. Ebeyere o. Because deɛ mo yɛ yi deɛ na mi sɛ. Lose na yɛ lose na aboa yɛ. Aboa mo paa. Aboa yɛ. Na wɔn na kan sɛ mo kɔgye. Wɔn na sɛ chart na to. Chart no. Archives na mi. Sɛ pɛ mo calculation no. O ti archives na. Na mi kɔ ɔdun deɛ nka mi de like ɛbɛhyɛ mi nkura sɛ nka Arsenal kura na nka mo hyia saa tam no. Yeah. Nka mɛ gye atum. Ɛna nka bɛ Italy player. Bɛ wɔ ne deɛ Everton. Player ofi Netherlands. Ɛnfa baabi a. Ɛyɛ. Hey, Manchester. Nti wɔn nɛ sɛ ɛkyɛ sɛ mo awe ne. Oh yeah. Okay. Because yɛ wini anka mo ayɛ. Na mate. Nyame so no kure ni yɛ wini game sɛ kima. Ɔmo match aka sɛ ɛdi ɔmo match sɛ aka no. Oh yeah. Ɔmo bɔ City ne Chelsea nyinaa. Deɛ deɛ aka oh Chelsea deɛ sɛ mo de yɛ so mo koraa. Ah game a mo bɔ naa no. Ayi Manchester. Mo mo bɔ o. Ɛnura ne coach ne bu ɔde sɛ yi bɛ kasa bɔ coach ti awurɛ hɔ nko aa. Ne wura hɔ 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 hɔ. Mo team na nye o. Hwɛ game no hwɛ game na boys ne boy no a na ɛnyɛ. Ɛna ɛna mo awe ne. Ɛna ne kura kura yɛ kɔɛ no. Nti dɛm eka nyinaa nti wo mpɛ sɛ wobɛtie mi ana. Nti next game deɛ ɔmo awe ne nyinaa. Mesi yɛ wini yɛ akɛ mo ayɛ. Nti next game deɛ ɔmo awe ne. Mepa atwɔ saa ne teɛ. No problem. Yate. Yɛn kɔ ama no ne mu. Sima dunum. Mo sɛ mo da dunum. No problem. 15 points. Yɛn kɔ ama no ne mu. Sima sɛ. Eh, sima dunum. Ɛyɛ yɛn deɛ yɛ yɛ. Eh, yes. Mo brɛ. O DJ na. Ne nyɛ mi nea me yɛ. Yɛn kɔ ama no ne bla. Okay. Kɔ fɔ yɛ wura. All right. Well, abusua yɛn kɔ nkurɔfoɔ akɔsi na yɛn kɔ fa latest ne mmerɛ na nneɛma nso ɛtumi nyɛ kama yɛn nyɛ atra se deɛ. Ɛyɛ 3 wise men PM power sports na ɛna yɛnya atra se yɛdi latest and update no nso ɛte pa mepaakyɛw wobɛtumi akɔ Facebook no ɛno nso wobɛtumi ahwɛ show no na nneɛma nso atumi ɛkama ɛyɛ My Liberty FM on Facebook, My Liberty FM on TikTok, My Liberty FM on your YouTube ne nyinaa ɛyɛ account a wo nso bɛtumi akɔ na wɔkɔhwɛ show no na nneɛma nso atumi aka mepaakyɛw ɛne aberanteɛ fɛ ATP ɛne ɛteɛ nam ntentane so a ɛne sɛ yɛgye ho mena hɔ ɛti mepaakyɛw pii sɛ wokɔ a na wasubscribe na walike na wo soro wode wo comment apa kama na wahyɛ na page no nso atumi akyerɛ pii na pepe nso atumi awie pɛ enti na wotwa wie games atumi tɔtwa enti yɛpɛyi ho adwuma na yɛtɛ wo nsɛm pii reactions a Etumi tɔ dwa no na yɛte wo nsɛm nso da pa na mepɛ nso atumi akama ADP. Afei yɛnhyɛ aseɛ na fa mfonini toto so na mepɛ nso ntumi nyɛ kama ɛwɔ dwumadie so na ɛnɛ menhyɛ aseɛ deɛ a menhyɛ aseɛ na yɛfrɛ panin a yɛfrɛ Pep Guardiola na Guardiola ɔyɛ coach ɛdɛm atem a yɛfrɛ Manchester City na ɛnɛ ɔse yɛmfa nto dwa sɛ wobɛkae a maka akyerɛ sɛ ɛnɛ tim a yɛfrɛ ɛyɛ Tottenham Hotspur wɔn ɛne Japan Yɛfrɛ nsa view wɔn agya wɔn ani den akwata yɛ ti yie paa eti ɔpanin a yɛfrɛ Pep Guardiola ɛna ɛnhyɛ da ɛntentententen ɛna report ɔyɛ pa sɛ ɛna mpo mu kɔ a yɛfrɛ Man City mpanimfoɔ aka akyerɛ ɔpanin a yɛfrɛ Pep Guardiola sɛ akwata wei no. Ɛnɛ sika a ɛyɛ tim a yɛfɛ ɛyɛ Tottenhamfoɔ te pa sika no so, enti wɔn yɛ gye na wɔn ngya akwadaa yɛfɛ Nsavio na wɔn ngya ne kwan na wɔn nkɔ mpo adwamfo mo tim a yɛfɛ ɛyɛ kyɛsɛ Tottenham na pepɛ nso tim yɛ kama. Enti wei ɛyɛ report a efi Popoku a yɛfɛ Man City nso so yɛ pa ɛna mede wɔn asɛm nso tema ɛwɔ dwumadie so. Ɛno ɛyɛ kakra Efo pa yi pɔn pii pɔ mi pa saa ɛwɔ ntoma ne so na ma mi nfa ntwitwa ɛ nanu game yi ɛtumi tɔ dwa na game ɛtɔ dwa Chelsea against ayɛ mpo poko a yɛfɛ no Crystal Palace na after game na aberante a yɛfɛ Ebenechi Eze ɛkɔdi nkɔmɔ na wɔsi Chelsea te no Wɔn taa Chelsea team sɛ yɛ team bi a wɔsi Chelsea any speed, wɔsi they have no speed, no courage, wɔsi ɛyɛ luck ɛna di Chelsea team na nti eti wobɛka yi a ɛyɛ FIFA Club World Cup a Chelsea fo kɔɛ no na ɛyɛ luck ɛna sɛsɛ no na ɛdi Chelsea akyi a Chelsea fo nso tumi kɔgyeɛ na ɛne game ɔmo bɔɛ against ɛyɛ Chelsea Chelsea team no a na amanfoɔ bɔ ɔmo apa so. Obi a nso mpo Chelsea team na mpa so no, wɔn de wɔn ahunu saa ɛyɛ just tete kɛkɛ ɛna Chelsea supporters no ɛne Chelsea mpanimfoɔ no players nyinaa Chelsea mpɛ wei ɛyɛ kenken kwa. Eti aberanteɛ a yɛfɛ Ebenechi Eze yɛ wɔ sɛ nka dema team a yɛfɛ no Crystal Palace no ɛna wɔte saa nsɛm no to dwa. Na after game no ɛna aberanteɛ a yɛfɛ Reece James nso repa no sɛ bɛrima asɛm a woka yi deɛ Dabi, na wankasa no mu asɛm a woka na na ɛne ntumi mfe nkyɛn sɛ mbɔ no pɛɛ fom ase no ɛne ɔne mom no ɛne sɛ wo abɔnkyerɛ fɛ mpene ti eze ɛne sɛ wo criticize tim a yɛfɛ nkyɛn si deɛ bɛrima ɛne mo bea wɔ no sɛ ɔno abɔnkyerɛ a yɛfɛ Rick James ɛnhyɛ football ase koraa ɛnyɛ nti ɔpɛ sase ɛde afitim a yɛfrɛ no Crystal Palace. Enti wei yɛ reply aberanteɛ a yɛfrɛ no James nso ntam aberanteɛ a yɛfrɛ Ebenechi Eze yɛwɔ sɛ ka dɛm atim a yɛfrɛ no Crystal Palace no. Enti adene mu ayɛ den ɛne deɛ wei to ma no yɛnko na wei nso atumi ato ɛde ma no yɛnko. Ɛno ɛyɛ kakra a ɛfiri Chelsea game no ase ba ɛna mede wɔn asɛm nso ntam a ɛwɔ dwumadi nso ɛnyɛ ansa nketewa na mmom mfa nto dwa sɛ Na ɛno game a ɛtumi tɔ dwa yɛnya ntim a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Manchester United wɔn de bɔ bɔku a yɛfrɛ Arsenal ɛna hyɛ na after game no Manchester fo aka wɔn ho na wɔn mpo so abante a yɛfrɛ Victor Gyökeres na ɔpɔ 60 minutes ɛna ɔyɛ 22 touches na wɔn si sɔɔto baako mpo wɔamɔ ɛna expected goal sɛ ebia wɔbɔ sɔɔto bi na saa sɔɔto yi kura mpo ebi a ɛbɛtumi akɔhyɛ goal kyɛ sɛ akɔda yi ammɔ bi eti ɛno ɛyɛ comparison ɛna wɔn sɛ pɛnti a yɛfrɛ Benjamin Sesko wɔbɔ 26 minutes nso Na 7 touches ɛna onyaɛ ɛna onya shot baako mmienu eti wɔbɔ shot ɔtim sɛ yes a na ɛyɛ wounded shot a nya goalkeeper a ebetumi mpia no ɛntɛwura goal post no ɛna nso ɛyɛ goal expected a ɛno nso ɛyɛ 0.14 ɛna aberante a yɛfrɛ Benjamin Sesko ɛnso ɛtumi nyaɛ. Wɔn nkɔmpa aberante a yɛfrɛ Victor Gyökeres a wɔn esi aka ntɛm a yɛfrɛ Arsenal ɛne aberante a yɛfrɛ Benjamin Sesko ɛna mede wɔn asɛm nso ne ato dwa ɛwɔ dwumadi so. Enti pii nkɔ anim na pepɛ nso atumi yɛ kama na no first game of the season na akwada a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ aberante a wɔn yɛfrɛ no ɛyɛ Antoine Semenyo wei ɔsi aka ntɛm a ɛyɛ sɛ team a yɛfrɛ Bournemouth team no na akwara bi masa akwara wi no ɔha adwene na ɔmo a sɛbi sɛbi ɛtɔ da a ɔmo ntim na bim ha adwene na wei no wɔte wheelchair mu nanso woboa kyɛ sɛ wheelchair mu a ɔte no wantene kyɛ saa ɛna ɔsɛ ɔmo ntoto mi nfa ma aberante a yɛfrɛ Antoine Semenyo. Eti ɛna mu a mo nhwɛ Facebook no so no sɛ wohwɛ a pampɛyɛ sɛkɛ no ɔno aberante no nso te wɔn sɛ wɔte wheelchair mu saa ɛna wɔsɛ akwadaa yɛ ma mo ntumi nfa ma no na sɛ wɔsi tete Antoine Semenyo atam sɛ wo bepani kɔn bepani kyɛ sɛ wopɛ dɛn wɔ ha na ɛyɛ sɛ bɔ bi kɔturo ntoɔ kɔ kɔto yɛfɛ Antoine Semenyo no ɛna mede wɔ asɛm ɛdɛm a ɛwɔ ntoma de so mepaakyɛ yɛnkɔ anim na ɛdi Hazard Pele. Na no game a ɛyɛ Chelsea boy a against team a yɛfrɛ Crystal Palace no, ɔpanin nso pɛpɔw n'ani akɔma. Enti ɛne mu a montwa Facebook no, ɛne nsa wohwɛ aberante a yɛfrɛ ɛde Hazard Pele anim a, wotim sɛ nneɛma nkɔ yie mfama no, na kyɛ sɛ game no ɛyɛ not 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 ɛntɛma no, nneɛma nkɔ yie koraa. Na after game no, ɛna ɔkɔte nkɔmɔ akra, wɔse ɛna ɔbaa sɛ ɔba bɛhwɛ team a Chelsea team no a wɔn tumi kyi PSG, Paris Saint-Germain ɛhyɛ wɔn ɛwɔ FIFA ɛyɛ Club World Cup no. Na in fact, ɔbaa no masa expectation no na ɛwɔ so yie paa, na ɛne game na ɔhwɛ masa, wɔsi wɔyɛ highly disappointed. Wɔsi kyɛsɛ kyɛsɛ abama bu a wɔtim sɛ atere adwe paa. Wɔsi performance a Chelsea nso put it up against team a yɛfin Crystal Palace no, wɔsɛ ntwa yɛ even na Crystal Palace team no ɛyɛ far better than team a yɛfin ɛyɛ Chelsea. Eti team yɛfin Chelsea no, ɛwɔ sɛ ɔmo team improve na pepɛ nso team yɛ kama sase. Ɛne Chelsea team no akɔsɛ mpo a yɛfin Paris Saint Germain, ɛyɛ PSG, at game of the season against a certain Crystal Palace a na wotim saa adwe. Enti wei ɛyɛ Eden Hazard Pele, former player ɛntɛma team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea, ɛna ɔde saa asɛm yɛ to twa a mede wɔ asɛm ɛnso ntɛm a ɛwɔ dwumadie so ɛnya nsa nketewa. Enti pɛyɛ nkwanimɛ na fɔntia kama me yɛbɔ ne pii ipa pii pa saa. Nanu aberanteɛ ɛyɛ Kudus Mohammed ɛyɛ gyina demasa akwatawe bɔ ɛnyɛ nsa nketewa koraa. Na nanu after game no, ɛne team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛpɔmu kɔ ɛfɛ Tottenham, ɔmo aberanteɛ fɛ Richarlison sɛ akwatawe yɛnyɛ dani woyɛ bui ɛ akwatawe pɛ bɔ Tottenham, wotim sɛ yes, assist akwatawe pɛ yɛ ɛne pace a kyɛ sɛ akwatawe wɔ no masa, ɔwɔ pace, ɔwɔ skills, kyɛ sɛ ɔsan ɛwɔ speed a eti kɔn a kyɛ sɛ ɔmo discover aberanteɛ a yɛfɛ Kudus Mohammed ɛwɔ team a yɛfɛ Tottenham bɛma ɛnyɛ nsa ketewa. Nta aberanteɛ a yɛfɛ Savio, aberanteɛ fɛ Savio yɛfɛ Man City bɛn bɛma gyina yie na akwadaa no deɛ wɔn obiara ntumi ntono, na ɛna aberanteɛ amanfo mpɔrɔ apa so yie paa. Eti Richarlison sɛ akwadaa no deɛ wɔ gyidie ma paa sɛ ɔpɛ bɔ team a yɛfɛ Tottenham yie paa na nneɛma nso atumi awie pɛɛ. Wei ɛyɛ kyɛ sɛ aberanteɛ no nsɛm kakra after game no wɔde to dwa. Ɔne aberanteɛ a yɛfɛ Kudus Mohammed, the star boy, ɛna mete wɔ asɛm nso ntɛm a ɛwɔ dwumadie nso a PM Power Sports no yɛnya ntena se a ɛnya nsa kɛtɛ ma memfa nto dwa. Yɛtɔ manfo nso a na yɛka yɛnom afei yɛnkanka yɛn ho kakra sɛ yɛhyɛ link no ase. Eti yɛnhyɛ ase de na sɛ stay county ɛne ɔpanin a yɛfɛ Ruben Amorim no, ɛno a ɛka hɔ na kyɛ sɛ 28 games a ɛne wɔtɔ papa a kyɛ sɛ ɔbɔ dwuma team a yɛfɛ Manchester United, na 28 games bɛma wɔawin 7 games a ɛna wɔlose mmaako mmaako 15, ɛna wɔdraw ɛyɛ kyɛ 6 nso. Eti ɛno ɛna sɛ nsɛmtwɛfoɔ pisa ne sɛ bɛrima a kyɛ sɛ ɔpɛ performance no deɛ, nneɛma nkɔ yie kora mfa ma o. Ɛna ɔse ɛyɛ no korɛ kyɛ sɛ ɔpae no na nneɛma nhyɛ no nkɔ yie sɛ mfa ma team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Manchester United. Na ɛne deɛ wɔn sɛ afei ne yɛhyɛ link no ase, ɛyɛ too early sɛ ɛnɛ amanfoɔ nso pɛtumi agyɛgye ne yɛ dada. Wɔsi our hope ɛntɛmɔ team a yɛfɛ Manchester United players, especially wɔn mu a wɔn ntɔ mɛka no, wɔsi oh, 100% hope sɛ nneɛma nso pɛtumi ayɛ kama nso tɛma wɔn. Na mmom wɔsi ɛyi game na ɛto dwa no kyɛ sɛ in fact wɔn no asɛrɛ nwura ho kakra and expectation at least a wɔsi nkatem efi Manchester United nkɔmɔ anyɛ deɛ kora, wɔsi draw nkɔmɔ sɛ tumi ka na ɛne lose point. Wɔsi ɛyɛ ate ha atwe paa, wɔsi wɔyɛ disappointed. Eti wei ɛyɛ mpanin a yɛfɛ Ruben Amorim no ɛnso no to dwa. Mede wɔn asɛm ɛnso tema o ɛwɔ dwumadie so, ɛnyɛ nsɛn nketewa koraa. Eti yɛn twɛ te next game sɛ aka no, wɔsi performance no ɔpɛ sɛ nso pɛgyaw na pepɛ nso tumi akama. Wei ɛyɛ kakra efe mpanin a yɛfɛ Ruben Amorim, Manchester United ɔmo coach ne aso yɛ pa, ɛna mɛte wɔn asɛm ɛnso tema o ɛwɔ dwumadie so. Na mi nkɔ Spain na mi nkɔ yɛ adwuma kakra ɛwɔ team a yɛfɛ FC Barca, ɛyɛ Barcelona team no. Na no Barca ɛbɔ mo first game team sɛ yes a ɛnneɛma nkɔ yie papa ɛntɛmɔ team a yɛfɛ FC. FC Barca. Ɛnɛ Nyame yi atom ɔkyerɛ ɛna Real Madrid team no nso ɛpɛ start ɔmo first game sɛ ɔmo first game of the season, ɔmo nso ɛpɛ tɛmi apɔ na nanu tim sɛ yɛ sɛ aberante a yɛfɛ Marcus Rashford, aberante wei ɛkyɛ sɛ amanfoɔ dɔn yie paa, na aberante bi ɛpɛ start no kyɛ sɛ buku a wɔde ba yɛ nie, na ɛne kyɛ sɛ wɔse "Marcus Rashford, you are champion". Eti wotwa Marcus no kyɛ sɛ amanfoɔ kyɛke no, amanfoɔ kyɛke no yada no brutal. Eti ɔpanin a yɛfɛ Hans Flick sɛ yɛmfa no to twa sɛ akwadaa were sɛ ɛne sɛ team no wɔbia anya gyedie dema akwadaa wie a kyɛ sɛ ne performance ɛne ne contribution nso pɛtumi aboa team yie paa na nneɛma nso atumi ayɛ kama. Nanu performance bɛma na ɛnyɛ bad, nneɛma ɛkɔ yi. Aberante a yɛfɛ ɛyɛ sɛ foreign efe mu ɛma aberante fɛ no ɛkyɛ sɛ Marcus Rashford bae, wɔn nso performance na ɛyɛ ketewa. Eti dade no after game no, nsɛm kakra no nso tumi tɔ dwa a mede wɔn asɛm nso tɛm a ɛwɔ dwuma de sɛ bɛyɛ nya atena se ɛnti pɛyɛ nkwanim na fama mi na ɛne deɛ Nyame yɛ ntɛm a kyɛ sɛ week a ɛreba yi, kyɛ sɛ week a ending na kyɛ sɛ amiro coming Saturday, team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Tottenham, wɔn ne Man City ɛna ɛde bɔɔl, na ɛno ɛna nsiesie team a yɛfɛ Tottenhamfoɔ ɔmo kan Man City, ɔman ka ɔmo aberanteɛ fɛ Kudus Mohammed, ɛyɛ goal bi a ɔhyɛ tia team a yɛfɛ ɛyɛ Man City team a no wɔ si aka team a yɛfɛ West Ham United. Eti Tottenham ɔmo post this ɛyɛ picture na wokae sɛ ɛyɛ team a yɛfɛ West Ham ɛkɔhyia Man City last season, na ɔmo kɔhyia no bansi kekeke pɛ aberante a yɛfɛ Kudus Mohammed dano mpanya na atena kasa. Ɛno ɛna da Facebook no so no, na ɛno ɛna sɛ sɛ Tottenhamfoɔ se ɛnɛ masa ɛnɛ Kudus Day. Eti ɛnɛ Kudus ɛɛba on team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ team a yɛfɛ Man City with bopoko a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Tottenham. Eti ɛno ɛna da Facebook no so no, wɔn a wɔn kan saa goal pasa na otim sɛ yes, na ɛyɛ extraordinary na ano ɔdi yie paa. Ɛtumi aberanteɛ fɛ Kudus Mohammed no, ɛti Celtic de ampaeɛ a adene pɛ ɛtumi ankyeta ɛyɛ Tottenham against ɛyɛ Man City. Ɛti kakra Nyame yɛ ntoma saa nke no ho nsɛm no ɛne ɛdi ato dwa ɛwɔ ntoma de so. Ɛti pɛyɛ nkɔ anim na fa deɛ ka toto so yɛ bɔ ne epe epa pepa na ɛne report a ɛfiri aberante a yɛfɛ Romelu Lukaku, aberante Nana Mpaboa kɛseɛ hene, na ɛne osie ka ntɛmatɛm a yɛfɛ Napoli. Ɛne report pasa aberante nya kɔpra aberante berɛ a wɔkɔ Paris ɛbɛn fa tetem a yɛfɛ Napoli yie paa, na ɛne report pa sɛ until November to December ɛna aberante a yɛfɛ Lukaku, Nana Mpaboa kɛseɛ hene, ɛnso mpɛtumi apa abɛbɔ adwuma ɛntɛm a yɛfɛ Napoli team no. Ɛta aberante akɔpra ɛha atwe yie paa. Ɛtoɔ no ɛna da Facebook no so no, Nana Mpaboa kɛseɛ akwatawe bo masa sɛdetia paneto nyinaa wɔtumi ɛde hyɛ goal. Ɛne wɔkɔ pɛ deɛ ɛba fa tetem a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛsɛ ɛyɛ bɔ boko a yɛfɛ no ɛyɛ Napoli yie paa, na ɛne dame ɛtetene sɛ ɛnɛ ɔmo si wɔn pɛrɛ replacement. Ɛnɛ mɛ te sɛ aberante a yɛfɛ Nicholas Jackson, wɔn de di nkɔmɔ wɔ team a yɛfɛ Chelsea bɛma, na aberante a yɛfɛ Lukaku bae na performance ɛwɔ Chelsea na anim nkyerɛ nkɔ yie saa ɛmfa ma no, na mmom ɔbɔ na ɔbɔ bɛma aberante no abien ɔtaakye ball ɔhyɛ goals ne adade. Ɛtɛmu pɛ better replacement a wɔn nsa nso kɔ Chelsea na wɔn kɔfa player hɔ. Eti Nicolas Jackson mpɛtumi ɔbɔ ɔbɔ ne yie paa na nneɛma nso atumi akama. Yɛnhwɛ sɛ mmerɛ ne nkrabea nso mpɛtumi akyerɛ. Wei ayɛ kakra efo pa mɛte wɔn asɛm no nso ɛnto dwa ɛwɔ dwumadie so. Eti piyɛ nkɔmi paatɔ ne sɛm info mi na fa ne sɔmɔ mi na yɛn mpa ɛna da Facebook no so, na ɛnɛ Mourinho ɛde nsɛm ɛde to dwa. Wɔsi ɛnɛ sɛ wotwe Manchester United team no a, wɔsi improvement nso apaye paa just by sɛ ɔmo no nso game against Arsenal. Ɛno a wɔsi sɛ yɛ compare this season Wɔn performance, wɔn first game of the season, na yɛ compare wɔn first game of the season ɛwɔ last season a, wotim sɛ yes, improvement nso aba yie paa. Eti sɛ Manchester United nso etumi toɔ so a, nneɛma nso bɛtumi akɔ kama nso dɛm. Wɔsi especially wɔsi defensively wɔsi ayɛ strong, ne mu ɛno agu na ɛban no na kyɛ sɛ ɛyɛ error efi ɛ defense hɔ. Etu panin a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Ruben Amorim ɛne players ne nkasa sɛ player ɔmo nso bɛtumi ayɛ well organized ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsɛn nkɛtaka. Na ɛna aberanteɛ a yɛfɛ Erling Braut Haaland, akɔtawe boo ɛnya nsɛn nketewa. Akɔtawe bɔ nankasa de wɔne mpia ɛne bɔ no bɔ no goal hyɛ ne ade. Na ɛne deɛ yɛntwɛ sɛ this season obɛtumi agye goal no ɛde ɛsene nan so bima na ɛne 147 games ɛna aberanteɛ bɔ ɛntɛm a yɛfɛ Man City, ɛna wɔhyɛ 126 ɛyɛ goals ɛwɔ hɔ, ɛna wɔyɛ 21 assists a wɔn mu nhwɛ sɛ this season aberanteɛ nso bɛtumi ɔbɔ dwumaden ntɛmɔntɛm a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Man City last season performance no na nneɛma ɛnhyɛ da ɛnkɔ yie saa. Ntɛm aberanteɛ a yɛfɛ Erling Braut Haaland, eti yɛnhwɛ sɛ ɛne deɛ yɛhyɛ 28-25 a ɛyɛ 2026 no, ɛne bala ɔpo so nyaka wɔ bɛtumi ɔbɔ goals pasa pasa ntɛmɔntɛm a yɛfɛ ɛyɛ City na nneɛma ɛnso atumi ɛkama. Ɛntumi fa mene bi ma me na yɛmfa voices no ɛntoa so na pepɛ ɛnso tumi akama. Ɛne report yi pa sɛ ɛyi team a yɛfa FC Barca, wɔn ne bɔnte fm Benjamin Pavard ɛyɛ den nkɔmɔ sɛ Nyame yi atom a wɔbɛtumi aba no ɔbɛyɛ pɛ sɛ bɔnte a yɛfɛ Inigo Martinez a ɛne ɔkɔ Al-Nassr ɛwɔ Saudi Arabia. Eti aberanteɛ no Benjamin Pavard ɛne da Facebook no so no, wɔhwɛ sɛ ɔbɛtumi atɔ no team a yɛfɛ FC Barcelona na nneɛma nso atɔ pɛ. Eti pɛ yɛnkɔ fa tiaka toto so ne yɛmpɔ ne pii pa pii pa saa na pepɛ nso tumi yɛ kama. Na wei ɛyɛ big kam yie paa. Ɔpanin a yɛfɛ Ronaldo ɛkɔ akɔsira Benzema na wɔ ɛyɛ Saudi Super Cup semi final game ɛna ɛpɛtumi atotwa. Nyame yi atoma ɔkyerɛ ɛna saa big game yi no ɛnso ɛpɛtumi atotwa. Mete wɔ asɛm ɛnso tam a ɛwɔ dwuma no ntiɛ nhwɛ sɛ Ronaldo against aberanteɛ a yɛfi Karim Alhaji Mustapha Benzema, wɔn ɛne ɛbɛtumi awere saa game no ɛnso atumi atoa so akɔ final ɛwɔ Saudi Super Cup no. Ɛmɛ ne nka bɛn so ɛbɛtumi akyerɛ na bɛn so atumi akɔ. Ɛntumi eti fa mfoni ma mi, fa videos ma mi na yɛnhwɛ ne bɛn so etumi akama. Ntumi no fa to Nyame yɛrɛ ɔkyerɛ bewe ho adwuma. Eti yɛntie videos no nkɔmɔ na yɛntie voice sɛ na yɛnhwɛ sɛ ma se kɔntumi pakyɛw tobo na mene yɛnhyɛ asɛm pɛpɛ na bɛn so atumi akama after game a ɛno ɛtɔ dwa, Arsenal against Manchester United. Na ɔpanin a yɛfɛ Ruben Amorim, ɛyɛ coach ɛde Manchester United, after game yɛntie nsɛm aka Ruben Amorim ɛnso ɛde to dwa. 3 against 3. So I think it's more about the intensity, how players play, if they are brave, if they are talented, if they are powerful. So we show a little bit more than that. We have a lot to do, and we need to focus on the next one. I just said to a friend that that's the best I've seen Manchester United in 12 months without the ball. It felt that they were working just as hard without the ball as they were with it. I think it's also they understand better the way we have to do it. They are prepared to do it physically, and they want to help each other, and that is a very good feeling. You can see that sometimes one guy is missing one run or something, or one pass, and you feel that the team is all together. So let's move on every game. Eti wei ɛyɛ ɔpanin a wɔno yɛfɛ Ruben Amorim. Wɔse players no deɛ o kyɛ sɛ ɔmo performance ɛnyɛ bad, ɛna wohwɛ pace ɛne adeɛ a wotim sɛ yes, anim kɔ yie paa. Ɛnso ɛtɛm atem no na wɔse adeɛ baako a ɛne fɛ kora mpo sɛ yɛ change saa paa sɛ Ɛnɛ sɛ obi gye bɔɔl na ɔbɛtwa o na baako abɛka ne ho na kyerɛ sɛ ɔmo nyinaa well organized. Eti improvement ne aba, eti ɔmo nhwɛ sɛ kyerɛ sɛ way forward no wɔn nso bɛtumi ayɛ correction baako mmienu bi na Manchester United team no nso atumi afa ntoma pɔfra na pepe nso atumi akama atp fa next one ma me na yɛnkɔ no sa na pepe nso atumi aka. Pep Guardiola nso kɔdi nkɔmmɔ nano ɛnyɛ nsa nketewa. After game no, Guardiola coach hene wɔn nso kɔdi nkɔmmɔ kakra ɛma pepe nso atumi pɛ san sɛ oh Guardiola deɛ bɛm ne da sɛ papa yi adwuma nkasa de wɔn mpo yie paa na yɛnti last season nneɛma nkɔ yie. Eti ɛnɛ nsɛnkyerɛfoɔ no bisa no sɛ last season performance no deɛ na yɛ abɛsoma. Yɛntie Pep Guardiola. City manager Pep Guardiola join us pitch side here for our American viewers in the United States. Pep, 4-0 victory, day one, two goals for Erling Haaland, goals for debutants as well. Clean sheet. Could it have gone any better for you? No. What did you like most? First half. Second was we scored the goals in transition last 10 minutes, 50 with Rayan Cherki. That is a master to keep the ball a little bit better, but we were not like the first half, but it's normal in this stage of the season. We didn't have pre-season, just one friendly game, and it's normal, but it's important to start, especially away, with a victory. What did you like in the first half? We have more the ball. Our compactness in the high pressing was higher, was better. In the second half, they had more the ball and they create chances. Before the third goal, they have ones. We start a little bit flat, but yeah, it's good, because that is the way the players will be more open-minded to accept was not good after 0-4. When you say something after defeat, they feel that we punish them or I punish them, and it's completely the opposite. It's just, of course, we cannot be in our top in that moment. You start to step by step, and always you improve better that when you win. But we don't forget, last season we start winning in against Chelsea away, Stamford Bridge. Eti wei yɛ Pep Guardiola, ɛna wɔn nso de nsɛm kakra de ato twa na wɔse first half no deɛ na ɔtim sɛ yes, nneɛma kɔ nneɛma mu. Second half no na ɛyɛ super, nneɛma nso tumi kɔ yie paa. Ɛtim atim a yɛfɛ Manchester United ɔti nkamu pii. Eti ɛno ɛyɛ after game nsɛm kakra a ɔpanin a yɛfɛ Pep Guardiola nso de to dwa ɛwɔ Premier League no. Wɔtim sɛ yes, nneɛma ahyɛ aseɛ yɛ gradually gradually, nneɛma ɛkɔ yie. Enti ma some of the teams no enti bi fa next one ma mi. Mikel, we've got a few minutes. No, come in, come in. We've Enti ɔpanin a ɛno a wɔdi Ruben Amorim asɛm tema no ɛyɛ Mikel Arteta. Coach wei wɔte saa yɛ start a na kyɛ sɛ ayɛ sɛ amirikatuo obi wɔn a wɔkyɛ sɛ yɛn start deɛ wɔyɛ adeɛ paa na ɛka kakra bɔ wie no na wɔate atɔ. Enti wei ɛyɛ mpanin a yɛfrɛ Mikel Arteta, coach ɛyɛ ma Arsenal. Come in. We've just got a few minutes left on NBC in the United States. So evaluate the performance and the result. Well, first of all, the results is incredible result. To come here on the first match with this atmosphere, the momentum they are building with the new signing, and to be able to come away with a victory is a tremendous feeling, obviously. But then a really humble one as well, because we know that in a lot of departments we've been below our standards. But the reason why we won it was very simple, a set piece, and then because the way we reacted to mistakes, because it was much more than usual and very uncommon to certain players. The way we reacted to that gave us the chance to win the game. Yeah, Mickey, you're not very far off winning a title, and you haven't been the last couple of seasons. What do you feel is the small difference that's going to get you over the line this year? Things like this, when you don't, when you are not at your best individually or as a team, and you come away to these grounds and you win, that's a massive statement. Title winners, they always win, even when it's a bit ugly. To a coach who loves possession and the beautiful football, Eti wei ɛyɛ Mikel Arteta, coach ɛti ma Arsenal. Wɔn nso after game no ɛna wɔde nsɛm kakra to dwa na wei ne sɛ wɔso dwa no mu kakra na adade kaka nsɛm ɛne adade sɛ o league ne ahyɛ aseɛ o performance nyɛ bad, nneɛma ɛnso bɛtumi akɔ. Nsɛntwerɛ bisa no sɛ bɛma na ɛne wo kasa o na ɛne sɛ wo compare this season ɛne last season, difference ne sɛn? Ɛna ɔsi ɛne korɛ this season no ɛsim na ase pace ɛne ɛde kyɛ sɛ biribiara ɛyɛ well organized. Eti wei ɛyɛ Mikel Arteta. Yɛnhwɛ sɛ ɛnɛ Sɛ deɛ woka no nso bɛtumi ayɛ adwuma anaa na mepɛ nso atumi aka mepaakyɛ fa last one ma me na yɛnkyɛ mpanin a yɛfɛ Enzo Maresca coach ɛtɛm atim a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea na yɛntwɛ na wo nsa nka wo nsa nka mom yɛntie voices no wɔ ha na yɛntie mpanin a yɛfɛ Enzo Maresca coach ɛtɛm atim a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea nano after game against Crystal Palace no nsɛm kakra coach a wɔkɔ Chelsea Enzo Maresca nso de to dwa. He's already showing that in the training session uh, and for sure no doubt that slowly slowly will be very important player for, for this club. Peter? Uh, how do you think Josh Acheampong played? It seemed like he was playing in that central. Very good, very good. We already show uh, confidence on Josh last year. He played already some games. Uh, today he did very well. He deal with Mateta very good. So overall, he did a good game. Matt? Enzo, do you think we could see at all the fact that Chelsea had had a smaller pre-season than Crystal Palace and many other teams in today's game? Was that had an effect? Uh, I don't think so because until the end we compete. We try uh, to win the game. I think we had some chances uh, at the end with Estevao, with Andre Santos. So that show that uh, probably we compete overall quite quite good for sure. Eti wei yɛ Enzo Maresca coach ɛde ma Chelsea team no wɔn nso after game nsɛm kakra wɔde ɛto dwa about ɛyɛ game no ɛto dwa no ɛna medze ho nsɛm no nso dɛm a ɛwɔ dwumadie so abare PM Power Sports no yɛnya atra se ɛwɔ dwumadie so a ɛnyɛ asɛnketewa koraa ɛti nɛ Meyɛ Premier League voices no de ma wo. Nyame ɛyɛ adom a, wɔkyena mebɛtena ase a, meti ɛyɛ La Liga nso deɛ nso bɛma wo sane sɛ wɔkyena Real Madrid bɛbɔ FC Barca bɔ no ano Diego Simeone nti team a yɛfɛ Atletico Madrid nneɛma nkɔ yie nso amfa ma no bɔ bɔkɔ fam ɛyɛ Atletico Bilbao nneɛma nkɔ yie nso de ma PSG nso ɛwini ɔmo game nti Nyame yɛ adom a Ɛyɛ ɔkyena no na yɛte saa voices no nso atim na bell na bibia nso atim ɛka mmerɛ ne kɔ yɛ paa ɛti ma memfa nsi na ɔpani ɔpɛn Robert Loskin ɛne abadwafoɔ ntoa so hɔ no mu. Wabɔ adwuma pii prof ɛna yɛatene nka manfoɔ kuro so nsɛm ɛna wayɛ ho adwuma ɛde ama yɛn Bugatti atena ase ɔba no afei yɛnya abotrɛ ɛde mu nkɔmmɔ yie paa na Starboy so sɛe ɔsɛ watching the show live and at Ahafo Airport Ɛna ɔno nso ɔde ne deɛ baeɛ. Na Nicholas ɛyɛ ɔbɔe Nico. Ɔse Losky stop everything 2013 can't be ɛyɛ 2025. Ɛna ɔno nso de baeɛ. Ɔse more fire Losky Bugatti and a plof. Yɛda ase sɛ wo nso wode wo message no baeɛ. Yɛgu so ɛrehwɛ sɛ yɛbɛkenkan wo deɛ no wɔ dwumadie yi so kɔpem sɛ nnɔnnan ɛbɛbɔ. Mekɔ no afei Yɛakɔdi nsɛm no mu nkɔmmɔ. Games ahodoɔ a naawɔtwe awieɛ yɛtumi too dwa ne ɛnnɛ deɛ ɛreba so no, Bugatti atena ase mekɔ na afei ɔno nso atumi de awura mu. Na before sɛ Bugatti ɛreba no, Betway naawɔtwe mu boys no faa sika paa naawɔtwe awieɛ na ɛnnɛ ɛkɔ nso no sika no ɛbɛsan nso afuro. Ne nyinaa sɛ wotwa wo bet no nso ɛwɔ Betway deɛ a wɔn ɛna ɛde bet influencer no nso atumi aba. Wonya twa nko adeɛ a wobɛdi na adeɛ baako ne sɛ Gaming Commission of Ghana nso agye atom asan ase wotwa a na wɔde adwene ne nyansa nso atumi de ato ho na biribiara nso no atumi ayɛ kama kama. Bugatti. Yeah, Losky man. Yakɔ ama no ne aba. Yeah, ɛwɔ so wuru paa. Ɛwɔ so wuru paa. Yakɔtie wɔn nsɛm no. Sure, sure, sure. Yakɔtie wɔn nsɛm na wodi nkɔmɔ afa yɛn awia yi. Yeah, eh, Losky, asan so aduru hɔ. Okay. It's where the five major leagues na eh, Germany na enya nhyɛ Oh, yeah, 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 yeah. And um, I think say Italy the same thing. So until next week na no nso ahyɛ ase. Nti yeah. Losky de ɛbɛwura mu kakra the EPL, the French League ɛna afei Spain. Okay. Ebedi nkɔmɔ kakra. Na Losky mɛnfa akonya kɛseɛ so. Mm. Eh, taxi drivers for mu tiɛ saa bere yi. Oh, okay. Adagyeɛ ne Jeho Genuan DK. DK, oh, okay. Yeah, ɔno nso so ɔmo ne time paa. Ne sɛ no shaking. No shaking mu nyinaa ɔmo ne time. Losky. Sure, sure, sure. Eh, Losky ma yɛni nkɔmɔ kakra nkɔ Spain. Okay. Na nano Saturday ya. Ɛna Barcelona ɛhyia Real Mallorca wɔ away. Mm-hmm. Na na yɛnim sɛ Losky Barca last season mu na gye the La Liga. Yes. Nti baby Losky ebia no wɔn ntumi ncontinue wɔn san so kɔ away. Na nim sɛ Losky Barca games mmiɛnsa nyinaa wɔn kɔ abɔnten. Mm, wɔn two games aka nyinaa away nko ara. Wow. Ɛnyɛ easy. Nti wɔn bɔ wei na wie no next game away next game away ansa na wɔn aba fie. Ɛno na yɛ na ɛboa. Sɛ wotumi konya 3 points no nyinaa firi hɔ a, na wobɛbɔ fie na wosan so take wo 3 points a, na wokɔ w'anim. Ɛno deɛ nokorɛ. Sɛ wotumi bɔ away na wonya sei sɛ wobɔ mmiɛnsa 9 points na wobɛtena fie di na agya wokɔ w'anim. Wosesa deɛ aka no gum. Sure. Na Losky, wonim sɛ during the season no, teams ahodoɔ no ayɛ lot of signings na yɛhwɛ deɛ Losky Barcafoɔ no bɛyɛ. Na Losky Barca asɛm deɛ woka na ayɛ awerɛhosɛm. Okay. No Losky Barca team no tumi sign player yɛse nya abotrɛ mɛ register no na ɛka wɔ hɔ. But wate aseɛ na amanfoɔ nam clubs akɛseɛ mu tɔ million pounds ahodoɔ. Na Losky na mehwɛ Barcelona against Mallorca. Na Losky wohwɛ Mallorca last season they were 10th ɛwɔ de La Liga mu tɔɔ so 10th. Okay. Ɛno nti na mehwɛ sɛ Barca team no bɛtumi akɔ away akɔ win this game anaa. Adeɛ na wohwɛ no no. Adeɛ na mehwɛ. But Losky Barca team no fa this game no easily. Okay. Ɔn sɛ wobɛ teams no a ɔmu yɛ mid table teams no a sɛ wodi agorɔ mɛtumi ahaw. Oh yeah. Ɛna Losky Barca kura kɔ game no na ne keeper Juan Garcia amanfoɔ se ɔbɛbɔ ɔbɛda dua na wɔnna. Rashford koraa deɛ akyire yi a na ɛte sɛ akɔnya abɔ ɔbɛtumi ayɛ dɛn akɔ akɔsi akan. Losky deɛ ɛdi kan mɛmfa aseda pa ɛmu odu ma the president Juan Laporta. Wabɔ adwuma. Wabɔ adwuma. Losky yɛka president ahodoɔ a ɛwɔ wiase bɛ Juan Laporta deɛ no one. Ɔno ne deɛ sɛ awerɛho ne sɛm no Losky awerɛho because ɔno ne deɛ no ɔni sika. Sandro Rosell ɔmo ne Bartomeu ɔmo abɔ kana gu hɔ ɛna ɔbaa yɛ no na ɔno kakra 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 ɛna ɔde anya wei kakra. Losky ɔkɔfa Juan Garcia de n'aba. Losky sɛ wohwɛ game no bi a Losky the same formation a coach ɛfɛn sɛ Data Africa yi so last season no wɔn sesa no. Bɛn na mehwɛ centre back no sɛ Inigo Martinez kɔ. Ɛno nti sɛ wode two centre backs na na akɔyɛ Pau Cubarsi ne Ronald Araujo. Okay. Ɛna Jules Kounde deɛ Losky mate sɛ biribi nti wammɔ bi. Ɛna wɔn de Eric Garcia kɔbɔ number 2 hɔ. Ɛna Balde kɔbɔ number 3. But Losky ade baako a mu ɔba sɛ team no mu sɛ centre backs no deɛ yɛ na Araujo ne deɛ menim baabi kosua ne bɔɔl no firi yɛ. Okay, wohu ne yie. Mehu ne yie. Sɛ Barca fo de wɔn ani to no for this season a, Losky asɛm bɛsi. Sɛ in case sɛ biribi de ade ne sɛ Losky one centre backs no wonya baabi a ɛyɛ soft kakra na onya harder kakra. But Rojo deɛ ne deɛ ɔkɔ so a lot of blenders. Ɔde wɔn to nya striker wei good a obetumi aka ne ti abom. Losky Mallorca team na nhyɛ na fa pressure pii ɛnsi Barca sim ne so. Ɔde aseɛ ɛna aside sɛ ɔhwɛ mfimfini hɔ so a ɔma yɛ Pedri. But what I say, ɛna ɔma yɛ Fermin Lopez, Frankie de Jong nyinaa bae. Na Losky ade baako a wɔn ni sɛ, wohwɛ Mallorca team n'ankasa a, wɔn bɔɔ 9 against 11. Yes. And in terms of players ankasa na ebesi akan that day no, wotim sɛ na ɛso koraa te. Ɛna Barca team na aside sɛ ɔne ne bɔ mo players 11 11 no, na ahoɔden no wɔ so kyɛn sɛ ɔsɔre to two players. Nti wohwɛ a Losky players a wɔn use yɛ wɔn wɔ san sɛ Barca team no akɔfa sorry eh, Mallorca no wɔn akɔfa Barca former player Paul Victor de n'aba team no nti na ɔtra sɛ obetumi akyerɛ biribi sɛ sɛ Barca ama no opportunity mpo a obetumi akyerɛ biribi. Losky Barca team no team containing no na the moment a Muriqi kura no wagye red card no firi mu no deɛ na ɛsɛ Barca team no ayɛ fo. Afei Losky Rafinha mo yɛ adwuma even obi Losky Ferran Torres kura no a ɔno wɔn sɛ ne starter no going into the game Losky he was a tormentor okay. And then Rafinha the same thing just ko wɔn mu si akama Barca team no deɛ ɛma mi hu bibi sɛ then the confidence wɔn hyɛ ase last season no it seems ahoɔden ahyɛ ase ɛba na wɔn bisa coach ne sɛ 3-0 na ɛyɛ ɔsi ne bu afu ɔkɔ oh yes ɔkɔ ne players na kɔ kasa saa mmɔden bɔ wei deɛ yɛn fa mmɔ nam sɛ wow. Wow. Oliver Twist. Okay. Debi ɔpɛ bi aka ho. Oh yeah yeah yeah. Trotsky Barca deɛ against Mallorca ɛnyɛ game kɛseɛ bi a ɛso deɛ mm. but mma so dɛ ɛho lapses biara. Okay. But mehu ne sɛ Trotsky Barca team ne deɛ sɛ nka yɛ kan nka nyɛ wɔn nyɛ title contenders mm. but the confidence a coach ndi ahyɛ wɔn mu no ama Trotsky team sɛ 3-0 wɔ away Trotsky adwuma no yɛ den. Okay. Trotsky na yɛnkɔ Espanyol ne Atletico Madrid. Mm -hmm. Na Diego Pablo Simeone deɛ yɛka n'asɛm a na adeɛ akye. Hmm. He's a coach a Losky wobɔ Real Madrid wobɔ Barcelona wakɔnya Espanyol Losky wokɔ away deɛ Losky woyɛ Espanyol team no a ɔmo key player was their goalkeeper ɔmo atɔn no team nankasa ɛwɔ hɔ no ɔmo ntumi nto players akɛseɛ biara o sɛ yɛbɔ Losky La Liga mpaeɛ a Espanyol team no bɔ ara ne sɛ ɔbɛtumi akam oh, That's the only thing. Meloski, sɛ wowɔ Amada mo, wate aseɛ, wowɔ Gallagher mo, wowɔ Pablo Barrios mo, Jan Oblak mo na woyi suo mu wɔ team mu a, Meloski, problem bɛn na ɛwɔ biam? Wokura big big players. Saa na ɛteɛ. Ɔkɔfa Hanko from Feyenoord na ba ne sika a ɔde tɔ no nyɛ sika ketewa o. Okay. Meloski, they can't deliver. And Losky since 2011 na ɔbaeɛ no, wopɛ coach a wadi Atletico Madrid team no aborɔ paa no a, Losky coach wei ka ho. But I think sɛ nanu na meka kyerɛ sɛ wohwɛ scenario baabi a ɔpɛ sɛ team no kɔ no a, abrabɔ no aso. Deɛ aka no sɛ ɔde team, that's how it is. Kɔ amanfoɔ tɔ bu abɔnten no, ɔno nso tɔ the same thing, but ɔde ba a, yɛnya resource bi amfiri mu mma. Losky the moment ɔbɛnya Gabi mo ne Saul Niguez mo kɔ Champions League final wɔntumi anyɛ ne deɛ, ɛduu saa no sɛ nka mode no si. Kɔ Espanya wɔntumi anhyɛ ne deɛ Losky next game yɛbusa sɛ wobɛtumi awene na wontumi awene, that's the problem. Kɔ ɛba sa sogya na me adom ɛkyere wo Sasuna ma ade so tumi hyɛ a ne yɛsan so aka wɔn mmoa. Na kyerɛ sɛ akɛsefoɔ no ayi wɔn ho wɔn That's how it is. Nti Losky because baabi a woda no sɛ wo ho nyɛ den a Losky wobɛbrɛ. So Losky ate no sɛ Atletico Madrid deɛ Pablo Simeone adwuma ɔyɛ no deɛ wɔn ahu no mmɔbɔ ara sɛ yɛ teammate yɛ ne yɛ ne wɔn ayɛ adwuma akyɛ. But ate sɛ ɛtɛrɛ Xavi ɛyɛ adwuma ɛma Barcelona but wate aseɛ sɛ ɔgye La Liga oh, ɔgye Champions League ne nyinaa akyi mpanimfoɔ sɛ ɛkoraa no a mm, kɔ te Losky am sɛ me nua me nua no yɛ adɔso Losky on EPL mm-hmm. English Premier League. English Premier League Losky um, I think sɛ this season ɛbɛyere paa Liverpool foɔ hyɛ ɔmo di ase yes ɛbɔ 4 goals to 2 against Bournemouth na ɛnim sɛ wei deɛ oh Liverpool ahyɛfoɔ deɛ ɛhwɛ deɛ Sunday bɛtumi akɔ mhm. Losky akɛsefoɔ no hyɛ ase ayi ɔmo ho mm, akɛsefoɔ no hyɛ wohwɛ Man City a ɔmo kɔ Molineux Stadium ɛkɔ hyɛ 4-0 mm. Haaland abɔ 2 goals Semenyo abɔ 2 goals Chris Wood abɔ 2 goals okay. Richarlison abɔ 2 goals Theophilus ki asɛm bɛsi serious if yɛ no deɛ wɔn bɔ wɔn goals 2-2 goals yes ɛna wɔde ahyɛ aseɛ ɛna wɔde ahyɛ aseɛ strikers no wɔ adwuma yɛ o ɔmo wɔ adwuma yɛ obiara tura sɛ ɔyɛ deɛ ɔbɛtumi ayɛ sure because deɛ wahyɛ tu no hwɛ next game so ɔbɛtumi bi aka ho ɔbɛtumi bi aka ho na ɔtumi alidi sure Haaland ahyɛ obiara ahyɛ no Jelowski na na mehwɛ Chelsea ne Crystal Palace no mhm. na Oliver Glasner adeɛ ɔde yɛ Chelsea no deɛ ɛha adwen okay. na Losky sɛ wohwɛ game no bi a ɔyɛ coach a ɔno ɔmmie mu ma wommɔ nea wopɛ mm, na sure na Losky wohwɛ Crystal Palace team no a players na ɛwɔ no Losky ɔmo bɔɔ hɔ no for so many years nie ɔmo te team ɔmo te coach n'ase paa mo a mo coach mo player Dean Henderson na ɛda pool no mu mm. Ɔmo ɔmo agɛ yi mu ne lacrosse Michelle mo bɔɔ so many years ɔtɔ ate aseɛ ɛna wohwɛ ɔmo fi hɔ a lɔsiki hwɛ Watson no other players na o Michael Olise nko a na afiri hɔ akɔ ne Jordan ayi wo nko a still players no gu so hɔ ɛbere Chiesa mu Mateta mo ate aseɛ mu nɔɔse mo wɔ hɔ lɔsiki ɔmo di saa sɛ Chelsea team sɛ wobie mu sɛ ɔno ɔmo bɔ a ontumi ne ɔmo mmɔ nti ɛbɛn sɛ Messi te back on low block ebe defend na mmom yɛn nsa ka ne yɛ kɔ counter break ɛnti Chelsea team no hemfo na yɛ adeɛ paa Cole Palmer ha adwen. Joao Pedro sɔ so gya. Ɛno nti ɛma polisifo nyɛ nyina ɔmo so ma yɛn. Supply no mma biem. Sɛ na mode yɛ PSG foɔ no. That's how it is. Ɔmo redi game no yie. Okay. Tiloski, na ɔyɛ Chelsea team no a, da bi a Chelsea bɛkɔ game mu biara no, mhm. sɛ Cole Palmer nya ne day a, biribiara change. Oh yeah. Ɛberɛ a Cole Palmer ka na no to mu am sɛ ka adwuma adwuma no ayɛ ka. Mm, bɛyɛ den. Nti yɛ den Loski. And I think sɛ sɛ start sɛ yi a maka sɛ Chelsea, wohwɛ ɔmo caliber no a, ɛnyɛ yɛ de gye EPL title. Chelsea yɛ tournament team that's how I see it. Mm. Chelsea bɔ tournament a. Sɛ English Premier League no. Ɛ eh, very difficult. Yɛ wɔn ho a wɔn de ahyɛ ase no bɛyɛ den. Ɛ very difficult ɛ very difficult Chelsea deɛ Champions League sɛ ɛbɔ tournament bi a wɔn yɛ tormentors bɛyɛ title ne gyeɛ no deɛ ɛyɛ 34 games sɛ sɛ aka 33. Okay. Look at the first game ɛwɔ Stamford Bridge one point. Okay. Yɛn kɔ baabi ara deɛ Baloski saa tactics yɛ a Oliver Glasner ɛde bɔ Chelsea no mm. sɛ obi so use the same thing a Chelsea bɛ brɛ okay. ɛbɛ brɛ Losky so I think sɛ ne bad wonya one eh, because last season mm. Chelsea wɔ Selhurst Park 1-1 Stamford Bridge 1-1 okay. to ɔmo yɛ team ɔmo hyia Chelsea a Losky ɔmo ha Chelsea yie paa but at least. Ohun players performance ne sɛ new players abɛka ho no. Ɔlɔski I think sɛ ɛno ane deɛ mɛhu papa biara saa ɛno amanhyɛ dɛ ɛho Estevao baayɛ no ne nneɛma ɛsesa kakra ɛna at least new players ɔmo atɔ ɔmo deɛ Lɔski mehu bɛ champon no yɛ yɛne academy player ɔwɔ center back ɔno nhyɛ dɛ mfa akole bet meka sɛ ɔno deɛ ɔyɛ new player but ɔyɛ good paa ahoɔden no wɔ so bet ɔmo ɛtɔ ɔmo firi outside no baayɛ no deɛ Ate sɛ Joao Pedro bɛn hunu Liam Delap baeɛ no wanhyɛ da amma ntɛm ɔbaeɛ no nhyɛ da nhu bia saa Estevao bɛn na ɔbɛbiebie defense no mu kakra ɔtɔ de te nua no deɛ Chelsea form na ade baako a Chelsea fɔ de hyɛ wɔn tirim ne sɛ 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 wɔn yɛ world champions the team bi ɛbɛhyia Chelsea biara no ɔnfa no easily ɛne nyinaa hwɛ wɔn ɛne nyinaa hwɛ Chelsea coach no wɔ adwuma yɛ seriously because ne tactics a ɔyi so de bɔ PSG yeah ɛne ada friendly games ne nyinaa no coaches aka na wɔn steady no obiara bɛha wo nti Losky Chelsea wɔ adwuma yɛ nti Losky ate nsɛm no ade no yɛ bad Losky Manchester ne Arsenal. Manchester United. Na ɛno na mehwɛ the kind of viewers eh, for bɛ billions na na ɛhwɛ game wɔ yi. Mm. Nipa bɛ billions lɔski. Sɛ Manchester na ankasa yɛ big team. Eh, big team. Ɛna mm. ɔsan so wɔ bigger followers. Oh, ɛna Arsenal no nso lɔski. Arsenal nso nyɛ bad. Ɛnyɛ bad. Na lɔski mm. wonim sɛ Arsenal team no ɔne Manchester ankasa wɔ problem. Ɔmo ne yɛ hyia deɛ. Ɔmo ne mu hyia deɛ. Saa na deɛ. Adagye ni po so koraa. Ade baako atwa Arsenal foɔ koraa wom koraa sɛ the moment a Van Persie Efiri hɔ If Arsenal kɔ Manchester United no, ɔmo dwa wui. Ɛna na ɔmo san so wɔ nkurɔfoɔ mmienu bi, Roy Keane ne Patrick Vieira. Ɔmo hyia boxing. Nti ɔmo hyia Losky. Ɛyɛ ako aside football ansa na park no nso duru hɔ a ntokwa asɛ asi. Nti no Losky mehwɛ Arsenal ne Manchester game no deɛ a, it seems sɛ bere bi a atwam bɔɔl no mu na mobɔɔ nnɛ no, bɛyɛ 10 15 years bɔɔl nie. 2000 mu hɔ bɔɔl na mobɔɔ nnora no. Eloski no a I was so I was enjoying. I'm so wow. Ɛnu mm. adeɛ. Wei ni ɛkyerɛ sɛ game ɛde kyɛ ho no. Eloski ɔmo yɛn nsɛ si fam. Na ɛnu ade for the first time wohwɛ Manchester United a Eloski wote mu sɛ Manchester team no they are hungry for success. Mm, how our boys ne fight for ball. Sure. So olusu ball ne kura how obesi bi afight no. Obesi afight akɔgye n'adeɛ no. Saa na ɛteɛ. Eloski na mi su about the three back. But nnora. Wotumi sɛ formation a coach no kyerɛ wɔn mu no, wɔn ate ade no ase. Okay. Matthias de Ligt ɛne mm. Lenny Yero mu no, Losky ɛne Luke Shaw. Luke Shaw gyina hɔ na Dogu gyina n'anim. Tetere mmienu. Bàtà ate aseɛ. Yes. Losky na mehwɛ game si no wow. Manchester no no. Team no ebɛyɛ yie o. Oh, ɛnyɛ bad. Ebɛyɛ yie. Ɛnyɛ bad. Sɛ me mehwɛ performance a ndura yɛ dan adi na ɛtoa so sɛ yɛ adeɛ a. Sure. Ɛnyɛ bad. Losky Manchester no ɔmo bɔ 69 ball possession. Pepa, Yes, pepa, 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 pepa. Arsenal 31. Na deɛ wɔn ni sɛ football nankasa Losky yɛka ho asɛm no, sometimes wobɛtumi ayɛ adwuma no nyinaa, but the finishing was the problem. Okay. Losky team nankasa from goalkeeping area, defend midfield ne attack no one. Baabi a Manchester problem nie, the attack no ɛnyɛ. Okay. Manchester hia potent striker. Ti ɛhwɛ sɛ Sesko ɛfiti deɛ ɛsɛ okay. Ɛfa ma no deɛ. Sure, because hwɛ Kuna mo na form na hyɛ aseɛ fa. Oh yeah. Mbɛ mu mu nyɛ bad. Yeah. Ɛna secondly Losky goalkeeping na ɛyɛ problem. Keep asɛm ni aka. Yɛba bɛ wura studio yɛ mate report bi from Fiorentina sɛ mate sɛ DJ wɔn bɛ sɛ wɔn nsa akɔfa no ba nanka. But then mahu sɛ ɛyɛ ɛte sɛ Manchester fo no ani abere paa. Ɔn sɛ ɔbaa yɛ no. Oh serious paa, it's serious, it's serious. Ɛbɛyɛ adwuma. Ɔn sɛ wɔn bɛ bɔ wɔn bɔ wɔn friendly game no. The way wɔn si ɛhoahoa no twitwa pictures no. Asɛ fans no akoma ayɛ dɛn. Ɔno Asa ankasa no abɛdi n'akyi. ɔsan so fili Ɔsan so fɛ Manchester United. He's a legend. But sɛ nipa ɔbaa yɛ na ɔbɛyi no, Onana na ɔbaa yɛ Losky, Onana na wɔn fɔ lusu trust ne mu. Ɛna bɛyin dɛ no nso Losky, ɔno nso wɔn fɔ nhyɛ da nyina ni saa ɔte aseɛ. Ti Manchester Losky nura deɛ, they deliver very well. And I think sɛ ɔpɔn sɛ ne nyinaa akyi no, Amorim mu pie no, na ɔsɛ sɛ ɔtɔ ma supporters no. That means sɛ supporters na hu sɛ wow yɛ ni nkunim mpo a Losky yɛ abɔ mmɔden. Ɛno Losky ɔno Arsenal. Wohu ne sɛ Manchester goal no yɛ concede yɛ no na complaints ba sɛ yɛ foul na ɔsɛ nka VAR no koraa tumi yɛ biribi. Yeah, Losky deɛ wɔn ni sɛ saa bɔɔl no deɛ me saa complain no wɔn aka. Losky hwɛ ade wei yɛ tu kɔna ɔho yɛse wode wo ho ɛka goalkeeper ɛyɛ foul meboa but di bɛ ntina yɛ tu kɔna player tumi kɔ hyɛ keeper nim ɛma ne ntumi huri nkye bɔ wode ka asɛm ɔte nie na nam na obi kura debate saa de bi sɛ abu ka so ka asɛm o yɛsɛ wode wo nka keeper ɛfa wo meboa but kɔna no maayɛ no na player kɔ gyina keeper no mɔtoa mu ɔma ne nhuri. Okay, sɛ ɛno no yɛnya nkeke bɔɔl no. Yes. Yɛnya keke bɔɔl no deɛ ɔbɛtumi ayɛ keeper no deɛ ɔpɛ biara. Bɔ bɔɔl no yɛnya keke nko ara deɛ a na ɔtaakye keeper no a ɔsɛ yɛ foul. Na nipa dodoɔ sɛn na yɛnya nkeke bɔɔl no ɔbɛfiri keeper no anim? Wonnya defender bi a ɛyɛ keeper no so player a ɔbɛpiapia nipa no afiri hɔ a ɔbɛ torment no. Belosky deɛ ɛteɛ ne sɛ one na nka ɛyɛ foul, tie no yie paa o, ɛyɛ foul a ɔsɛ nka referee no gye sɛ ɛnyɛ goal. Na mmom bɔɔl bi sei no yɛkɔ ne yɛpem a yɛmfa agodie. Because yɛ alɔke keeper ne nsa koraa ma keeper yi ntumi mpagya ne nsa koraa. Oh mahu Belosky as a keeper deɛ. Because keeper nso ne nsa na ɔde kye bɔɔl. Ɛyɛ ne nsa. Nti yɛ lɔke wo nsa a deɛ he na ɔde kɔ kye bɔɔl no? Ɛyɛ ne nsa o, ɛyɛ ne nsa but deɛ mehu ne sɛ, Losky, saa berɛ no, mennim, wohwɛ ne nsa no a, na nka sɛ ne nsa deɛ ɛyɛ mmienu. Mahu sɛ ɔmu lɔkee bɔ, ɛɛ, bonkum no. Bɛ sɛ nifa nso bɛtumi apɔnte. Ah, asɛm bɛ na woka yi? Keeper de ne nsa mmienu pɔnkye bɔɔl no firi hɔ. Ne ti, dabi, ɛnyɛ nti anytime biara na keeper de ne nsa mmienu na ɛbɛ pɔnkye bɔɔl. Oh nti ɛyɛ ɛyɛ good sɛ yɛbɛ lɔki goalkeeper. Ɛno deɛ ɛno deɛ tie ɛna meka kyerɛ wo sɛ. Yɛbɔ set pieces na yɛ lɔki goalkeeper ansa a. Ɛɛ. Ɛna ahoɔden bɛ na obenya de Ɛna meka kyerɛ wo sɛ sɛ ba ne sa wo player no player no si keeper no ɛɛ play sorry keeper no player no ɛna ɔno nso ɛbɛtra sɛ ɔma player no ɛndi sɛ ne keeper no. Ti saa tam no na sɛ ɔmo ne Matthijs de Ligt nso wotwɛn deɛn. Nti wo ne sɛ Ɔmo player ho wo ne ban. sɛ na nyɛ foul. Me me hu ni sɛ sɛ nka keeper no gyere ne ho pɔnte bɔɔl no pie de anka it's okay. Cause ɛyɛ game a lɔs kɛ intense ɛyɛ intense game o. Okay. Little mistake asɛm bɛsi. That's the only thing about it. Tiloski ɛna ɔpɔn ne nyinaa na ebusa sɛ Manchester foɔ so ansɛ chances anaa? Manchester foɔ bɔɔ bɔ abɔ bɛyɛ 22 shot on 22 shot, 7 was on target, 7. Okay. A ne nyinaa bɛtumi ahyɛ 3 pɛ ɛna Arsenal bɔɔɛ. Ɛno nso ɛyɛ dɛn? Okay. Tiloski, I think sɛ ɛnyɛ hwee saa na teɛ. Ɔmo nsisi mu nwie. Bɔɔl deɛ 90 minutes. Kuna bɔɔl na ɛnyɛ penalty. Deɛ yɛ yɛde ne bia hɔ etia box no mu no. Lɔski ɛnyɛ penalty ati ase ɛnyɛ oh me penalty anka mɛgye ɛnka mɛka ati ase ti lɔski wusa bɔɔl a ɛyɛ intense games a ɛna tension wɔm energy hwɛ ndora wɔn obi yɛn sɛ nipa ntumi ntwe baako mmienu mmiɛnsa ho yɛ girisi o ɛyɛ ni bɔɔl na yɛhwɛ ne saa no ɛnyɛ easy o hwɛ Arsenal team no wodi hwɛ the moment kura na wɔn players wɔn yɛ substitutions wɔn players efiri akyire ba. Asɛ team no ɛnyɛ bad o. But ɛno adeɛ mɛka sɛ Losky ade baako a ɔmo hu ani yɛ sɛ Manchester foɔ bɔɔl no mboa ani yɛ bet yɛbusa sɛ ɛbɛ continue anaa. Sɛ ɛno na mebɛtena meka yi sɛ bigger issue. Bɔɔl no a nnora yɛbɔeɛ no. It's okay. Ɔn sɛ former players nyinaa yɛdi ho nkɔmmɔ sɛ sɛ ɛkɔ sei ara deɛ a Sure. yɛhu no sɛ hope bi wɔ Manchester team no mu. Saa na ɛteɛ. Sɛ ɛtoa so sei nko ara na nneɛma ankɔsesa na players nso obiara ankɔpira deɛ a mehu no sɛ biribiara bɛyɛ Kɔ okay. nnora no deɛ Lɔski akɔyɛ sɛ deɛ wayɛ adwuma ara na nka wopɛ sɛ yɛtua wo ka na wayɛ awie no yɛntua wo ka. Ɛno adeɛ Arsenalfoɔ no ayɛ aware sɛ football no yɛ luck. Mobuo mu bet. Lɔski na obi abɔ 69 ball possession na wabɔ 30 31 na Lɔski ɛkyerɛ sɛ team no abɔ deɛ. But deɛ ɛka nyinaa sɛ in finally no Lɔski results no ɛfiri fa na ɛba. Nti Lɔski aten sɛ Manchester deɛ so far Pre-season a moyɛɛ no na nhyɛ da ɔda good deɛ but coach no ne nsa ahyɛ ase ɛba team no mu and sɛ wobɔ ne sei a wɔn sɛ in the near future no may the next Manchester United a mmerɛ bi ne yɛhu wɔn mu ne Ronaldo ne Ivan Stamlovski ne yɛhu big players no maybe ne asa ho biom nti wei de Baleba koraa ɔma yɛn ha adwen kɔm sɛ team no is okay ansa eh, because ɛna say dodoɔ nsɛ nkwan eh, kɔ ɔmo team na ɛyɛ ɔba bɛboa yi o ɔsɛ ɔba bɛboa o oh ɛnfa bɛ ɛ ne sɛ wei ayɛ ɔno ɔde message bi bae ɔde ba bɛɛ de ɔde ɔbɔ mo team na ana wotie ɛsɛ mo sanction no ɔwɔ contract wotie dabi ɔde message bi ba Dabi. abɔnten ma me read saa message no me me m'ani gyee ɛɛ ɔsɛ Manchester fans no yɛn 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 calm it down na onim deɛ ɔreyɛ ɔsɛ ba ɔɔ me so ɔsɛ ɔ push out ɛna ɔbɛtɔ no atɔ fam ntata ɛka sɛ obi push out a na kyerɛ sɛ Manchester na mo fa sika nkɔ na mo nkɔ fa bet oh yɛbɛfa coach ne so far ɔyɛ ne kasa mu deɛ a sɛ Sesko ne deɛ sɛ it's okay afei na waba yes bet munya baleba ne kan because Ugarte no skill Ugarte ne deɛ mana Ugarte Casemiro sei no problem mm. but Ugarte no na ɛmfa okay Ugarte ne deɛ den okay mm. mate mame na wase na yɛba fie na yɛbɛdi fie nso nkɔmmɔ na Yɛahu deɛ ɛrekɔ so. Bugatti na ɔtee ne nka wɔ aberɛ a ɔno nso de ne mpaapaa mu no aba n'awieɛ na biribiara nso no atumi ayɛ kamakama. Nti yɛ yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ne Chairman Obeng Sɛkyerɛ nso adi nkɔmmɔ wɔ dwumadie yi so a, ɔno repere sɛ Kɔtɔkɔ chairmanship no ɔno nso bɛtumi abɛ leadi na biribiara ayɛ kamakama. Okay, ah, nti Chairman wɔ ahoma no so, hɛn nti yɛbɛne Yɛbɛkɔ na yɛne chairman nso adi nkɔmmɔ nti momma ADB mpɛ chairman picture nto so ma me na yɛne chairman ani nkɔmmɔ. Chairman Ɔben Sɛkyerɛ, me ankasa me nie. Okay, chairman. Chairman, good afternoon. Good afternoon. Chairman, Akumase bɔkɔdeɛ yi. Nyame adom, aha bɔkɔɔ. Yɛda Ɔbɔadeɛ ase. Na baabi a ɔbɛfa biara, obiara sɛ Chairman Obeng Sɛkyerɛ, sɛ Chairman Obeng Sɛkyerɛ. Secret no nyinaa ne sɛi, sɛ baabi a ɔbɛfa biara, wopere sɛ yɛnto so aba yi, wo din na obiara bɔ wɔ kurom. Secret no sɛn na ɛteɛ? Yo, mɛda wo ase na makyia w'atiefoɔ. Eh, Chairman Obeng Sɛkyerɛ because it is the old name a obiara nim. Ɛna ɛyɛ sɛ ɔbensakyerɛ mebɛ daa supporters no ano no eh, me nkutahodie with me sister regions no te sɛ ɛba Western region, ɛba Brong-Ahafo, ɛba Greater Accra, all the regions especially wɔn a na wɔn wɔ eh, council status no, eh, wokɔ Volta region, wokɔ Cape Central, wokɔ Northern region a, obi biribiara me ne wɔn di nsawɔsoɔ yi. Ɛno nti sɛ me meba no, wɔn nyinaa hu no sɛ ɛyɛ wɔn nipa na ɛba. And for that matter na ɛwɔ sɛ wɔn boa. Eh, nipa no bi wɔ hɔ a, mm-hmm. sɛ bio, eh, ɛnyɛ biribi na wɔn bɛpɛ a, wonte wɔn nkasa. But edu sɛ yɛpɛ biribi deɛ a na yɛte wɔn nka. Some of us deɛ yɛasom ara from eh, yɛbɛyɛ local chairman, regional chairman. a consistently for the past from 2012 up to date, mɛtumi aka sɛ I've been consistent in eh, Kɔtɔkɔ eh, worship no mhm. anaasɛ ɛsom no. Okay. Ma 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 masom Kɔtɔkɔ na up to date. Ɛno nti ama dodoɔ no edin no renge wɔn asom mu sɛ Chairman Obeng Sekyere, Chairman Obeng Sekyere. Nti me nua, that is the secret. Ɛna ɛba yɛ mhm. supporters eh, dwumadie no mu a sɛnea mekaeɛ no me starte firi local circles no mm. eh, 32 ɔboase okay. firi hɔ ɛna mebaa regional chairman eh, nso so mebɛnyaa two terms eight good years na mesɛ nya akwanya saa akɔsom national no so so eh, chairman Kwaku Amponsah administration na meyɛ executive member ɛwɔ okay. national no Chairman Christopher Demenya nso so term na meyɛ second vice in charge of operations mhm. ɛwɔ na administration nti wohwɛ a national no ɛhɔ nso so masom hɔ almost eight years chairman bi ɔbɛba bi a meka na administration no ho ɛboa no okay. nti no ɛba supporters no dwumadi a mɛka sɛ the name of Nsakyerɛ no ɛsando more ɛwɔ nipa asom than any other name. Ɛno nti na wote me din bebree saa no. Oh, okay. Meda ase pɛi. Nneɛma bɛn na chairman ɔbɛn sɛkyɛde agu akwan mu nti yɛnto aba no ma no na ɔmɛyɛ regional chairman ɛma kɔtɔkɔ? Eh, me nua deɛ meka ne sɛ me number one priority paa yɛ fabu census no. Mhm. Sɛ meba a mɛboa na nnipa a sese ɛwɔ so sisi ayɛ 26,000. Maka sɛ sɛ meba a mɛ push de akɔ 1 million supporters a in the next 4 years na medi no already no, mede fabu census membership no bɛkɔ 1 million. Deɛ nti na mpɛ sɛ mede kɔ, ehunu sɛ Kɔtɔkɔ yɛ sikasɛm no ɛwɔ fam. Nti sɛ yɛwɔ supporters 1 million na sɛ yɛtete yɛ bosome biara na sɛ yɛ minimum amount a ɛwɔ sɛ wotua wɔ fabu census no yɛ 5 cedis, nti 1 million by 5 cedis no ɛbɛyɛ 5 million a old cedis no a na ɛyɛ 50 billion a month. Yɛnya saa sika no a, yɛbɛtumi atua yɛ players ka yie, yɛbɛtumi ayɛ dɛ ama players no nso so atena, yɛbɛtumi ahire good coach. Afei nso so yɛkɔ Africa nso a, yɛbɛtumi ayɛ dɛ abɔ bra. Ɛba saa nso so a, nipa dodoɔ wei nyinaa nso bɛboa ma yɛ sponsorship aspect no nso agrow, because sponsor bi a ɛba a, wɔhwɛ sɛ mo dɔm no ɛdɔɔso anaa. Yɛnya 1 million ɛwɔ database so na sɛ sponsors can sell their packages a anaasɛ their product ɛma yɛn a, ɛbɛboa. Afei nso so sɛ sponsor bi a ɛba na sɛ supporters kuku atumi raise 50 billion a month a, na kyerɛ sɛ wɔ sɛ ɔno nso so tumi bɛtua sika more than that na ɛnkɔyɛ ayi 200,000 ne yɛmfa no sɛ ayi 1 million ne 2 million no. And again, yɛyɛ ne saa, ɛbɛboa ma team no abɛyɛ more attractive. Ɛno nti na mede asi m'ani so. Obi bɛka sɛ wobɛyɛ dɛ na wayɛ deɛ mɛyɛ ne sɛ 1 million supporters no, mebɛyɛ national chairman ne sɛ kim a mede fabu census no bɛkɔ region biara mu na yɛakɔ akɔtena hɔ bi a one month, 2 month, na yɛakɔ nkuraseɛ no nyinaa hwɛ sɛ yɛ supporters ɛwɔ baabiara. Sɛ sɛ nokorɛ ni, fabu census no akɔyɛ Kumasi base. Kumasi nko ara na yɛte nea ɛyɛ registration no ɛne bi a social media kakra. But ɛnɛ marketing kyerɛ yɛ sɛ wotɔn adeɛ a, ɛwɔ sɛ wo use some of the marketing strategies like personal selling. Wokɔ nipa ne nan so na wokɔ kyerɛkyerɛ product no mu kyerɛ no na ɔte aseɛ na watɔ wo product no nso so ama wo. Ɛno nti ɛwɔ sɛ yɛkɔ yɛba mo nan so ɛma mo bɛhu deɛ nti ɛwɔ sɛ mo register for bu census no. Some what are some of the benefits a anaasɛ deɛ ade na wo register for bu census no a wobɛnya? Wobɛnya. Seesei yɛse sɛ wo register for bu census no na woyɛ yɛtew amount bi a yɛtew biara no, one, wobɛnya discount. Wotɔ replica jerseys a, yɛbɛte so kakra yɛ dɛ ama wo. Ama wo. Afei nso so on weekly or daily basis, sɛ Kɔtɔkɔ news bi a ɛbɛba biara no, fabu census bɛtumi de ayɛ dɛ ama wo. De ama wo. Yɛkɔ akɔbɔ bɔɔl nso so a, ticket ticket nso so a yɛbɛtɔn no nso so, sɛ yɛ 50 cedis a, yɛbɛte so kakra de ayɛ dɛ ama wo. De ama wo. Afei nso so yɛsɛ Kɔtɔkɔ nya sponsorship biara na sɛ Wɔretɔn wɔn product a, wo wotua Fabu census wokuta card a, wokɔ hɔ nom te sɛ ha ɛyi Hisense foɔ se wokɔtɔ TV na akyerɛ sɛ woyɛ kɔtɔkɔni a, wowɔ discount kakra bi a wɔse yɛte so yɛ dɛ Ɛma wo. ɛde ma wo. Wow. Nti wei ne nnoɔma a ɛyɛ benefits a ɛbɛtumi aboa. Ɛno Okay. nti mepɛ sɛ mebɛyɛ national chairman because Ɛwɔ sɛ me na meba a mebɛhwɛ sɛ nsɛm a Fabu Census yɛaka sɛ yɛbɛyɛ no nyinaa no, Ɛbɛyɛ adwuma. yɛyɛ ma supporters anaa. Okay. Ɛwɔ sɛ supporters tumi enjoy. Ɛtɔ da bi wɔ hɔ a, obi bɛka, yɛbɛka no wɔ yɛn ano nso so, yɛnyɛ. But wowɔ national chairman a, wɔnim all the mathematics a ɛwɔ mu a, sɛ ɛyi yɛ yɛkɔbɔ bɔɔl ne yɛka sɛ oh, obiara ntua 20 Ghana cedis a, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ Sɛn na mo charge yɛ a mose 20 cedis moate afiri mu anaa? Okay. Ne nyinaa yɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ dɛ yɛhwɛ. Nyame boa nso koraa ne yɛnya 1 million supporters no a, me nua yɛbɛtumi astarte seasonal ticket because we just need 40,000 supporters a yɛbɛtumi atɔ seasonal ticket na afei deɛ Abrokyire abrokyire ne foreign football a yɛhwɛ no nyinaa yɛ because of seasonal ticket no a Yes. wɔn tɔn no. Saa. Ɛno nti sɛ wonya tɔ seasonal ticket a ne yɛ bɔ bɔ a wopɛ o wompɛ o wobɛkɔ Wobɛkɔ. akɔhwɛ. Saa. Ɛndɛ bia ɛbɛma park nso ayɛ dɛ? Ayɛ ma. Ayɛ ma. Okay. These are some of the innovative ways a yɛpɛ sɛ Fabu census no yɛkɔ yɛn anim no. Sɛ mebɛyɛ national chairman a saa ideas wei nyinaa Yɛde bɛma mpanyimfoɔ sɛ it is workable, it is doable, yɛyɛ a ɛbɛboa ama Asante Kɔtɔkɔ yɛn nso so yɛayɛ dɛ because sɛ obi tua yɛmfa ne sɛ gate fee bosome afe no yɛnim sɛ yɛbɛbɔ 17 home matches Yeah. na yɛ 20 cedis anaa 30 cedis koraa no a wo multiply yɛ kakraa bi Okay. a 17 matches no supporter yɛma yɛn ho bi a one month 2 months a yɛwie season a then we start that campaign yɛbɛnya Okay. supporters at least wonya 20,000 30,000 koraa ma wɔtɔ a seasonal ticket a ɛbɛboa ma team no sika ayɛ dɛ abɔ ano Apagya, ɛbɛsɛ atumi aboa ama nnipa asa ayɛ dɛ aba stadium Okay. na aboa ɛtɔ da bi wɔ hɔ nso koraa me nua yɛka sɛ yɛkɔ akɔtɔ player player no boɔ yɛ $1 million or $2 million a ɛno ara ne sɛ yɛ multiply yɛhwɛ sɛ sika no yɛka ne nyinaa bɔ ma bi a yɛ 50 billion, supporters 1 million, obiara bɛtua sɛn? Okay. Yɛkyɛ ma yɛn ho a yɛbɛtumi awurezi sika quickly de akɔtɔ player no. Nti me deɛ mehu ne sɛ that is Ɛbɛboa. a sustainable business ɛyi a yɛn nyinaa de yɛn ho wura mu a Ɛbɛtumi ɛbɛboa. aboa. Ɛno Okay. nti mɛhwɛ na yɛayɛ saa nneɛma no nyinaa. Deɛ woka nyinaa kyerɛ sɛ circus no nso bɛgu anaa anaasɛ still na circus no bɛyɛ adwuma? Me nua, circus no deɛ ɛyɛ dɛn na agu? Circus no meba aba pagya circus no mu as part of my vision no, me se meba abɛyɛ reorganization of the circus. Okay. Circus no mɛma no belong to the communities. Ɛɛ yɛkasa ne sɛ yɛka sɛ Takwa Circle 14 a, nti sɛ yɛka sɛ aha yɛ Amanfurom a, solely for Amanfurom kuro no nko adeɛ. Yɛka sɛ aha yɛ Akosimentim Circle a, ɛyɛ Akosimentimfoɔ nyinaa dea. Okay. Saa ne yɛbɛyɛ no ne nyinaa na aboa ma ɛdɔm no sɛ duru baabi na yɛde kaa kɔsi baabi koraa sɛ yɛkɔfa dɔm no a, kaa no wode kɔ a ɛbɛyɛ ma rather than sɛ sɛsɛ bi wɔ akuro baako ne yɛgya circles bɛyɛ four five, ɛmmoa ɛma chairman a ɔwɔ hɔ no ɔnya dɔm. Okay. Ɛmmoa ma ɔntumi nyɛ dɛn exercise ne powers yɛ sɛsɛ deɛ yɛde ekuo kuro no nyinaa ne yɛde circles ahyɛ hɔ ama wo. Amokom saa bi a circle soso nso ne yɛde nti yɛbɛbɔ bɔ a Kumasi deɛ mɛyɛ ne sɛ yɛbɛbɔ bɔ a mɛhwɛ sɛ wɔba abɛtena hɔ yɛ ɛyɛ ɛyi kurofuro mu a kurofuro mu nyinaa sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi de amark the regional chairman foɔ no na yɛasa de amark the supporters groups a wɔyɛ outstanding. Nti afe so na season no kɔ na wie yɛ a, deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ best supporters group no ɛne deɛ he yɛnya baako a ne yɛ award no, ɛde competition bɛba ekuo no mu ama de biara obiara yɛ dɛ akeka ne ho. Deɛ ɔbɛwin no sɛ akwantuo bi koraa na yɛde bi a na executives ne yɛde wɔn atu kwan kakra, wɔnkɔhwɛ bɔ wɔ ha mmra ne yɛapɛ sponsorship ne yɛde wɔn kɔ, and it will bring competition to the circles na aboa ma ekuo no nso obiara bɛdɔ ano a wayere ne ho ayɛ dɛ ayɛ Ɛyɛ adwuma no adwuma. yie. Okay. Ɛno nti me nua yɛbɛ circles no deɛ yɛno na ɛboa Asante Kɔtɔkɔ team no kɔ baabi a it should be the region. na circle no wɔ mu no na ɛwɔ sɛ host team no okay. na aboa ama eh, wɔn atumi ahu akwan a wɔbɛboa wɔbɛfa so aboa team no. Ti circles no deɛ me nua kɔtɔ circles dwumadie ɛna abɛka sɛ circles no sɛ ɛkɔ fam koraa a yɛkɔ baabi a wobɛnya nnipa baako bi a ɔbɛsɔre afiri mu aboa team no wɔ kwan bebree so. Okay. Ti circles no deɛ mɛka sɛ is the life blood of Asante Kɔtɔkɔ. Medase pii yɛ brɛ no nti no megyae kyɛ ma ama no akɔ. Nyame yɛ adom a top 4 no ɛkyena ɛhyɛ ase sɛ na Kɔtɔkɔ supporters mo afa no kakra Yeah, bi. yɛ deɛ top 4 no yɛfa no sɛ ɛyɛ preparatory grounds a yɛde rekɔ Africa no. Okay. Na woanim sɛ Asante Kɔtɔkɔ competition bi a yɛbɛkɔ mu biara nso yɛmpɛ sɛ yɛbɛkɔ akɔgu yɛn ho anim ase. Nti mɛka sɛ yɛreboa yɛn ho yie na yɛawura mu na yɛde a prepare for eh, Africa a ɛda yɛn anim Nyame pɛ a second week in eh, ɛda yɛn anim. Na Wɛsɛ me nua mɛka akyerɛ mo sɛ mm-hmm. eh, obiara a ɔpɛ sɛ ɔto aba no bi ma kyɛ ma ɔbɛnsɛkyɛ biara no register Fabu Census. Wokɔ www.fabucensus.com a, Okay. wobɛtumi afele wo document, wo particulars. Okay. Na ɛduru baabi a ɛhɔ hia no a, ɛyɛ sikatua no. Sikatua no, 30 cedis yɛ ID card. Yɛn deɛ, wopɛ o wompɛ o, wɔ sɛ wotua na yɛyɛ ID card. Na yɛno na ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ kotokoni. Okay. The second option ne sɛ wobɛchoose sika a bosome biara yɛntew. Yɛmfa no sɛ wofa 5 cedis a, na apɛ sɛ ɔto aba no a, ɛwɔ sɛ wotua 6 months Okay. ansa na aqualify wo ama woayɛ dɛn? Ato Wato aba. aba. Okay. Nti mɛsrɛ sɛ obi bi na wato aba ama kyɛ ma ɔbɛnsakyerɛ. Okay. Anaasɛ wobɛtumi ayi so star 920 star 99 hash. Yɛn nso wobɛtumi de aregister na ɛberɛ no du a wato aba ama Chairman Benjamin Ɔbɛnsakyerɛ. Me na meda number one. Okay. And Nyankopɔn ayɛ awie. Menim sɛ mo nso moboa me a deɛ Nyame ahyehyɛ no ɛbɛba reality. Nti mɛda Okay. mo ase for this opportunity. West North foɔ ne Liberty FM foɔ nyinaa nso da wo ase awia yi. Me nso meda mo ase pii. Ok, yɛda ase Chairman Obeng Sɛkyerɛ na yɛne no ɛkɔdi nkɔmmɔ. Wagyina sɛ Kɔtɔkɔ regional ɛyɛ Chairman no, ɔne Chairman Solo. Eh, n'ano Saturday wote Chairman Solo nso nka. Na nkɔmmɔ no na yɛde awie no. Ɛfi sɛm no ara na ɛgu so a yɛyɛ. Na Hearts of Oak ahyɛ ka no mmienu a Heart of Lions foɔ no ɛntumi ante. Nti Hearts of Oak Didi Dramani ne ne boys no season wei wɔn agye ka ɛkɔgye wɔn deɛ no wɔn nso ahyɛ aseɛ ɛregye Homor Cup ebue kwan nso ɛde ama Hearts of Oak ɛyɛ bɔ ɛbɔkuo no nti after the game no yɛbɛtie one or two bi a ah, players ɛne coaches no ɛde too dwa na afei Bugatti nso aba na yɛdidi ho nkɔmmɔ na yɛyi aboafoɔ no wɔn nso ɛta yɛ akyi na dwumadie no nso firi Adomo ɛkɔpie wɔ adom no yɛayɛ ho adwuma nti after the game no coach a yɛfrɛ no sɛ Didi Dramani nso di nkɔmmɔ no pii nti yɛhwɛ sɛnea ɛnɛ no yɛn nsa bɛtumi aka no agya yɛgye mu na Hearts of Oak supporters nso ho deɛ ɛkɔɔ so anɔpɛ wote sɛ Bugatti yɛ ho adwuma wɔ sɛ yɛsan nso si so biom na yɛhu deɛ ɛrekɔ so nti sei Ɛna ɔpanyin no nso de too dwa after the game wɔ aberɛ a nkunyimdie no kɔ de ma new players a wɔn abɛhyɛ team no mu no sei na ɔka de fa wɔn ho. Trying to align with our culture, trying to align with our uh, uh, team philosophy, trying to align with our, uh, our style of play. And also looking at the values that we created in our style of play, uh, we need to not let them be worse, but let them be more practical. And that is why we do a lot in terms of uh, trying to let them understand the theoretical part of the game so that because coaches don't solve problems when the game is on we give them the, the solutions to solve problems. We give them solutions for them to make the right decisions. And so, for me, what we need to continuously demand from them is to keep the effort, bring out the energy, and then the performance. Mm, okay. Koi Didi Dramani ɛna new players a wɔabɛka Hearts of Oak team no ho no wɔatumi adi wɔn nkɔmmɔ sɛ nkakra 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 deɛ wɔkyerɛ wɔn nyinaa ɛfa ɛrekɔ n'anim a ne saa. Nyame yɛ adom ɛkyena ɛna tɔfoɔ no ɛhyɛ aseɛ ɛno nso wɔdi ho nkɔmmɔ kakra yɛnkɔ na yɛnkɔtie ɔpanyini no. I think that it is it is a very good program for the for the for the football industry, but the timing of it is something that is worrisome. We need to try to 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 alter the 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 the, the substitutions so that in this game, for instance, if you have just worked for two weeks, you don't go in for a high profile game, you know, so that if you can do multiple substitutions, then it's easy for you to. more legs so that you don't stress. I estimated for maximum 60 minutes for some players. I ended up pushing them to 90 minutes. For me, deloading is so, so important when you really want to have players to keep, you know, that's the scientific aspect. And Ai coach wɔbɛha adwene afei o. Nti nyame yɛ adom a top 4 no mekaa sɛ kyena ɛyɛ Wednesday ɛhɛn nti Wednesday no nyame yɛ adom a top 4 no bɛyɛ de wɔ kurom yɛ brutal nti coach no Cochito ɛna ɔno nso ɔredi nkɔmmɔ kakra sɛ deɛ ɛkɔ no deɛ wotumi sɛ nneɛma ɛfa ne sa nso ɛwɔ hɔ nti House of Folk camp nso deɛ ɛkɔ so hɔ no baabi ne Gold Stars nso gu ahoboa so ɔmo nso no training no gidigidi paa saa nso na Heart of Lions a ɛnora ɔmo nso lusu yɛ no Wɔn nso gu so. Kɔtɔkɔ nso mekasa yi wɔn ne Vipers nso rebɔ ayɔnkofa akansi a ɛnyɛ asɛm ketewa wɔ Cape Coast hɔ. Wɔn bɔ wie yɛ a na kyerɛ sɛ wɔn kɔpie mu wɔ Accra na Nyame yɛ adom a Wednesday nso no games no atumi ahyɛ aseɛ hɔ. Nti wei ɛne deɛ ɛkeka ho bi na saa bere yɛdi ho nkɔmmɔ wɔ berɛ a dwumadie no ɛfiri adom mu ɛkɔpie ɛwɔ adom mu. Uh, Buga Blai na wowie a ma yɛwie yeah. kuro na yɛakɔ yɛ anim. Sure, uh, Losky man, ɛnora wɔ Accra Sports Stadium. Mm -hmm. uh, obi a onya kwan hwɛ game no mu biara no. Okay. Ehu the kind of game a House of Folk ɛbɔɔyɛ mm. against Heart of Lions. Okay. Ɛma awura mfi sɛ ɔmo bɔɔ bi last year ma House of Folk ɛgye deɛ. But Losky, it seems sɛ wohwɛ coach Mas Udidi Dramani a. Mm -hmm. Ha supporters na bɛdi ho adanseɛ dɛ there's a mass improvement. Mm, ɔyɛ adwuma. Sure. Example, typical example koraa yɛ Kɔtɔkɔ game a wɔn bɔ against Hearts ɛwɔ President Cup no. Oh yeah, yeah, first half. Yɛhu deɛ ɛsi yɛ. Game a ɔbɔ ɛna no ɔden. Typical, that's the ɛde hɔ ne example koro bi abɛhu sɛ under the era of Didi Dramani no adeɛ no ahyɛ aseɛ pagya. Lɔski nura ɔbɔ with coach ɛfɛn sɛ Basir Hayford o. Yeah. A wɔn nyinaa nim the terrain of your league na yɛbɔ wɔ kurom ha no. Saa. Ɔne Heart of Lions team na yɛ adwuma akyɛ pa ɔbɛyɛ three seasons mu na ɔkɔ yi. Yeah. Ɛna coach nso bɛfa ne deɛ ne nkyɛn. But let's bi de bi a me complain sɛ the kind of signings ara coach na me me nyɛ okay with it. But wohwɛ park mu no Frank Duku mu. Ɛno akorade baako a mehu sɛ coach no sua adeɛ ne sɛ afrane ɛyɛ typical center back. Bɛn na mu sɛ opushi ne kɔbɔɔ as a DM. Oh, okay. Ɛkyerɛ sɛ debi ameka sɛdeɛ Karim Zito yɛɛ no opushi Samba, eh, Samba ɛkɔbɔ six no the same thing na coach yɛ soso yɛ. But okay. no I think sɛ na ɛyɛ boys no confidence is okay. Na mi mu ni sɛ players na afei na ɔma bebree na esiki for positions. Okay. Bebree na pɛ baabi abɔ because afei ni ɛhwɛ bi mu mmɔden bɔ. So wohu new players no sɛ? Lɔski Pakum ne Frank Duku mu ne deɛ mi hu ni sɛ Lɔski it wasn't bad. Ali Muhammed mu ne Adamu no I think sɛ it was okay. Mm, sɛ meka kyerɛ o. Lɔski yɛmfa game baako pɛ. Me me meka kyerɛ o sɛ coach no ɔwɔ eye for players. Lɔski yɛka ne sɛ deɛ a ɛbɛha adwene. Ɛbɛha adwene sɛ. Ɛyɛ just a game ɛne abɔ awie. Ɛna bebree naa no kura Lɔski sɛ center back back baako na ɔbɔ bɔɔl de maa da yi golden kick. Ɛno ɔno ara kɔɔ tackle baako mmienu nti sɛ wa stretch ɔda ɔntumi nsɔre. O sɛ ne deɛ sɛ part That's of the the game. caliber of the Premier League a yɛbɔ. Mm, ɛnde sɛ ka game o player deɛ sɛ wobɛ stretch kakra. Oh, Beloski, ɔn sɛ Division Wo One. stretch na ko play Dabi away sɛ wobɔ sɛ Division nkyɛn One na na yɛ. wobɔ, ɔn sɛ leagues ni bi wɔ a wobɔ a ɛyɛ normal, wobɔ Accra Lions, wobɔ Legon Cities a normal, but wobɔ Hearts of Oak a ɛyɛ results oriented club na ɛyɛ no expectations no yɛ very higher. Okay. Ti players na ɔsan no deɛ ɛyɛ, but wate aseɛ, but deɛ aka ne sɛ nyame yɛ anasɛ league na sɛ top four no ɛna bɛma yɛn hu yie because top four no ebi a two three matches na abɛbɔ, but wate aseɛ, Yeah. ɛno deɛ yɛbɛhu sɛ wow coach no baayɛ no wayɛ bi pɛn. Ɔde kɔtɔkɔ team no agye double me wa. Yeah, yeah, Eti no yeah, me yeah. hu ni sɛ obetumi ayɛ adwuma. But deɛ Okay. ahia yɛ brɛ. But ɛno deɛ mu yɛ no deɛ. Let's wo compare Watara ɛne Didi Dramani deɛ a in, in terms of percentage wise Okay. Watara 20, Didi Dramani 80%. Hey. Oh yeah. Oh yes. Because Ah. of sɛ trophy na ndra ɔgye na na. Ɛnyɛ trophy nankasa. Boys no ankasa bɔɔl na ɔmo bɔ no is okay. Lɔski Hamza Isa under coach ɛfɛ no sɛ Watara ne ehu ne sɛn. But nura ɔyɛ assist san so hyɛ goal. Boys ne confidence na ba. Players ne bi a meka sɛ Lɔski sometimes ne players yɛ no mo nsa yɛ o. But it depend coach no ne nsa no adwuma ɛna ɛbɛ reflect on the players. Ti Lɔski no obi onya bi hwɛ bi a bɛdi ho adanse sɛ ɛno adeɛ wɔbɛkasa ti Hearts team yi paa nie. Ayɛ yie. Ɛno ɔmɛgye ma na sáré kye bɔɔl a antics bi a wɔyi no ɛyi sɛ no mbɛku yɛ kurom ha o. Asibi ma relax ɔte aseɛ. Rɔtfɔ mɛnsa mo yɛ adwuma. Ɛno a Hussein Lɔski that number 10 no ɔgye bɔɔl atim sɛ wow bɔɔl no yɛ ti Lɔski yɛn ho hyɛ boys no well sɛ afei no mɔba Hearts folk deɛ yɛhu ne nura no deɛ if a continue a. Lɔski yɛhia Kɔtɔkɔ ne Hearts na ahoɔden ne saa pagya a yɛ league no bɛyɛ akɔnɔ. Mate ate aseɛ nti no adeɛ I think sɛ I was okay I was okay paa. Na Kɔtɔkɔ nso gu so a wɔn bɔ friendly matches. Sure sure. Wɔn gu so a wɔn bɔ games a. Yeah. Bibiani Gold Stars nso gu so a so far. Mm, yeah, Lɔski Kɔtɔkɔ deɛ ma ate report efiri hɔ ba sɛ sese coach n'ani abere sɛ ɔpɛ sɛ ɔhwɛ anim hɔ yie paa. Mm. Report a mete firi hɔ from Cape Coast no no. Okay. Sese wɔn ho sɛ Kwampoko ne abɛtam wɔn ne deɛ. Adeɛ wɔn deɛ wɔn sɛ wɔn wɔ hɔ dada but mm. ɔhwɛ Morfin Donzo na let's go wɔn sɛ wɔyɛ versatile 9 10 11 11 baabiaa baabiaa wohwɛ Kɔtɔkɔ first game wɔn bɔ against Black Emancipation na ɔhyɛ goal mm. ɛna true saa academy team wɔn bɔ yɛ no nso a ɛno nso so ɔsan so hyɛ goal Lɔski coach na adwuma ɔyɛ wɔ no n'ano ɛden Lɔski ɛsɛ wokɔ hɔ a the way amanfoɔ pray for positions nyɛ asɛm ketewa. Na eh, na me ready some comment bi supporters mm. ne mpanyinfo mpanyinfo bi na me ne wɔn di nkɔmɔ wɔn sɛ coach na sɛ head eti paeɛ bi abɛda no so to the sense sɛ ne defense ɔno pɛɛ no koraa yɛ den de ama no team na no ɛden deɛ ɔde bɛ pɛ bi afa ma no nti ohun deɛ ɔnyɛ koraa. Ɛɛ eh, problem Ɛno na ɛkyerɛ how Walowski sɛ woyɛ coach na wonya ne sei koraa fa aseda ma Nyame. Henry Ensu mo bɔɔ mo bɔ no hɔ ne aborɔ mo. Yes, kɔ Henry Ensu koraa no Lowski Prosper Narteh Ogum koraa tam no ɔno ade no baayɛ no na ɔnhyɛ da nye ne ni ba wate asɛ bɛ nɛ otumi pɛ Henry Ensu ne Samba Lowski aborɔ koraa mate sɛ aborɔ se kɔ bi asɔfoɔ bɛbɔ bi aborɔ koraa te akyire ansa na Zakaria Fuseni captain for Berekum Chelsea so aba ansa na Makie Sefa nti ɛkyerɛ koraa bɛyɛ 6 center backs nko ara. Tiloski, adwuma no deɛ de, Seth Kwadwo mo, Adabo mo, Hubert Gyau mo. Loski, adwuma no, ɛnyɛ adwuma ketewa. Nti woyɛ coach na wonya ne sei a, Loski, no ebi na epie wɔ Arsenal no, sɛ o bench yɛ a, mekyerɛ sɛ wo team no yɛ. Okay. Team biara, Loski, wo sɛ City foɔ bɛgye EPL no, the moment a Pep bɛyɛ changes no, so ye, wei mu nyinaa wɔ akyire. Wate ase? Nti sɛ wohwɛ sɛ maybe ɛsi sɛ wo right back apira na sɛ wo right back ɔte bench ba a wotumi sɛ wow asɛm asi. Nti bi a bɛtam wɔ apira na sɛ Kwampoku ba Kwampoku apira na sɛ bi a Morafin Donzo ba a wotumi sɛ Losky quality a oplesi quality. Nti ne ti bɛpae no. Bɛ ne nyinaa mu no ɛnam deɛ Losky ɛdɔɔso a ekunkuam ɛha bɛsɛ na bɛsi ayɛ ama no ayɛ dɛ ne hia. Nti ne tiri ayɛ Sɛ ɔkaa sɛ kɔtɔkɔ players no koraa deɛ ɛnyɛ wɔn tire no wɔn nim bɔɔl no bɔ dada mm. nti wɔ adwuma yɛ nti wɔn yɛ hu adwuma koraa no Cape Coast no ɛho nsonsoyɛ ɛwɔ Accra na mmea no atɔfoɔ no. Wɔn se tɛnɛdu tɛnɛdu bɔ a ɔbɔ no hɔ. Yeah, na anam mi te ne nka. Ano ɔden. Yeah, tɛnɛdu ya. Yeah. Tɛnɛdu bɔ a ɔbɔ. Na mi sɛ tɛnɛdu sɛ nkɔkɔ nti n sɛ nti mmaanu. Ne ti mmaanu prayer na tɛnɛdu kɔ ne onya bi mmɔ koraa ne sa. Nti sɛ nti wɔn nya two DMs sɛ nti mmaanu. Ɛna Hilario Adabo no. Ti sɛ tɛnɛdu ɔban sɛ Hilario Adabo koraa mmɔ a Tena de tena de will this oh Legon City saa bɔɔl no onim bɔ but ɔba akɔtɔkɔ pira ɛna ayɛ amoa no but for now ne form n'aba no deɛ ɔski ɛnyɛ nti eti deɛ it's okay ti player bi a ɔbɛnya starting lineup no deɛ wanyere ho asɛm bɛto nti kɔtɔkɔ ne has ti tɔfo so far wei deɛ John Ansa ahyia yie. Heart of Lions nso nyɛ bad team and baabi ne Gold Stars ɛyɛ preparation to Africa. Sure nano koraa wɔn bɔ friendly game against Gale Olympics wɔn hyɛ 1-0. Nti ɔmo kɔ team no nso ɛnyɛ bad. Nti yɛnhwɛ deɛ ebesi. Ghana bɔɔl na ayɛ yie. Ɛɛ gye sɛ yɛbɔ. Yɛbɛtumi ano aka but ɛmaa park no so a ne ka no bɛyɛ den. Okay.